FM 87.9 Kumasi. One TV live. Osei Chrome TV live. Sansuna ebo donko a Onua TV nso edibetum live say wo mo fe free donko ekro no nti sa pepe ntimo amohwe no Onua TV no na mo hye nso sa ede amamo sabe ya mo amu achichiri ene bencheye ya mo hwe mo de Onua TV no mo betumi ahwa ahyase ne nyina nti ya just time no ede amamo sabe ya mo nso mo benya ahyase no eti anansesam anasa asem bia koto mfimfini a ya 90 min so wudem yie papa Akoma FM 87.9 Kumasi shene makama ede amamo Akoma Nsem fan club ya shatu so ni Pizza fan club UK edaso and a fans of Akoma Nsem so ye various platforms no so ya share dia to so Free FM 97.5 Tachiman manager dache ni na pamfo maker say won mabiem ede ato ho na ene pastor ma a trending issue be na ekoso a ma na de enioma bebe na trend program you yes ha dwen okrom Akoma 87.9 Kumasi Nsem over the weekends enioma bebe na akoso a but last week you know na ya ne ya tiefo esua de topic na ya hwese die na ma ekum ni ade a oba akukum wa disappoint me o ka so be wa me ne sa ne ma na yeguso a ye treat sa topic ndima ye pese ye besan adom su kokakra ne na afi nyame ya adom a ye trend week over the weekend so no na eno nso ye de aba say weekend ye eja ko kura dan ya aba ni na futu de ba ni na no ni na issues say ye kan wa say na mabunu no Akoma FM 87.9 Kumasi because ono show no bia mfa nsusu no but wa shocking kwofo nti otum rante no fonti ni na no ye beba be kan wa say okay nti ye hwe na ye kase ye betwa ena no de na ye kan so e won taban bebre ne branches ne doso se be ma bia branch bi be sori was makum oba mene no etie di ntia esan se misusu se ofa machi wa bra me ena me bo ne ho ka anase ma bo ne ho ka akwadru pempe so oba no na ni so ade huru atumi abamodi ama no se bia wo peso ye lawyer ma hwe na mena beye o peso ye Akoma FM 87.9 Kumasi no sa no kan ye be na ko training school se wa beye professional teacher trained teacher na enso so okoye na wo kohunu mema no a wo mo so no ko wo mema no asoro na fuso na fuso minim brofo ka ahono ntime ka brofo ye nene na mo amigu na nimu ase me de ko me na fufuo mu kra na o se me nimu dress enti meja no because ono na ma nipa mu attention na we nyina papa na to na me show ye boni na ma nipa mu attention na wone wo masiesie mu o fe Jesus na work e dey butu do na be go mo sadam na mo tabro mo ho de ye o na se de be ya tie fo beti e be tie asintino last week the man sa team last week the sa team story na ye kan was any message ye kan ho asam no e ya baba wa bi e friend na emina boy ekum ne ho na oja pawa Akoma FM 87.9 Kumasi na waja pawa wa chire ye bona o chire se mi na wono na ahwe no ko fa ni nua be makra efre krase be krom de ni ko school ni ade wa hwe mi na masese wa ayi amina kwa konya boga ama boga na han dan ama no ne amina kra wo ba amina fada ni anto hwe a wode ahwe no ene ba wone ne wa ma boga ya ko han dan ama na mi na ja no ho ya ne ho broken heart a woda wontumi nda na eja egu ni nsumu wontumi eni di chese wontumi nyai memories no the wonderful memories they have together. Akoma FM 87.9 the wonderful time they had together. Yeah, and man share ho akonfo. Jesus Christ. Na obi o wa share ho akonfo obekum ba no. Okay. Ye ka no ho asam ne ye nim se nkaja
na ma amina franka samu ahomete o kan me ba ku yo ba hai one day so no one day for son ho yare o just say now your style no yi o baby aye ko fa no to yi na hwe na hwe amina fufuru nso amobi akukunu hu yi o so mu nyina so be say dangerous se wo ye amina kuntru ni mu wa hai video yi wo mo dey shot di amina se o si ye wa hai na se onyobi kunu ya ma ha de say ye kire na de awo na o ye na o ye se kuntru mu o ta se amina style na kan ye kan kasa sheda so to no pagya ne kakra but then me na de wo tumi kuntru pa o ta se o tumi kuntru amina style nya style wa amina fo na nkasa no because amina fufuro na say amu bi akukunu ho ase enioma nya o ta se mo ya de enioma ekoso omo ya mu no wasese munimade a ge we ye mame a no ye mame soko because omo be na di ni sika hwe ba no afedele bi Akoma FM 87.9 Kumasi ye mame a o ni se ne ho so o tu se ne so okoko ne o imagine say be ma foforo no enjoy sadia no asem no kwa enjoy sadia exactly asem no na wo then ye wonya be fa kodia ma wo be no asem bi edi bo the first amina we mum de obi le di na wuo we de obi le di na wuo na style sa wo ye ma ala me na ehu it is say na me na phobia style tie dia no wonder o ja se o ja wa be show one confirm Akoma FM 87.9 Kumasi ejo ya na hit na so baby when you look that way you hwi balo when you friend hwi balo oh said yes oh hwi balo so mu say ya na wa pagya sana we hwi balo we wie ya no we dey hear me no we dey bra live na be hear me na bia na oh Akoma 879 Akoma 87.9 Facebook na YouTube na so start na we was a bit my start Dabi o ma do a bit my start we sisinya wo no Akoma FM 87.9 una hangu wi no ya de papa star we so wo yes ana wo eto kakra ho na wo so nti yes ana be ma na adwuna say na bra yonku mo say nti we say so aboka ntese enye yizo ayo aboka na me jaje aboka ntese no ya ade a odidi hu kakra kana atuma ko maboga na boga na osen no boga na osen no ene nkyere se kokun enti no eno nkyere se kokun na afedie yenim se ja yede me na de ye efi Akoma FM 87.9 Kumasi weekend yan ko hwa yese ababa wa bia wanya mfinhye edu nwotwe a insuta insuta manyo says one of the secondary schools yeah insuta na wono so say rasta man bi oye baba na ehwe school no sa Thursday no mo ko mete nti wo ko fie no wa pack de niam wo ko fie ha baba we na daso yi ababa we na daso yi na ba boy ye friend say family ho according to news na e ko so no e trend no bra say no wa fa no ho adwen ogokunu Akoma FM 87.9 Kumasi squat ade ni na hye no squat ade ne hye no no wona paso wa ku no adan a oso se fana chi akran so ho fe na wo fe nti se we no o kan o fu atiri aso fo be Akoma na enye we nkwa na course o pastor series of you ebi akoso but esa se we ni secondary school ni na we ye so ya nti e na ne de no yatene bebre poa no na they said drana ya sharpen no etwa wo ba no Akoma FM 87.9 Kumasi the step son Akoma FM 87.9 Kumasi ya wasia no ankasa oba ne nyem eno ode ko so ne ko wo twen no otinity to otinity no moja na hwe agunu wo opie no na moja ne pa no tina akra na da akra ne was 7 years na ba no ma akra na da nti e pa no na ne nsa kɔbɔ akra na akra ne nya ne ye to hu so ma me da wo na owu no se ei da wakuma ti se di akra ka ei da wakuma ne do betu ya witness ti wo so wi wo no so
no ku akra ne 7 years e de kan wo wie no obi abonte no lock pono no e wa kire e de ba lock Akoma FM 87.9 Kumasi e wa lock ne pono no ti afa mo twa no a wo ma abusuafo wo kwa hene wo ma wo frɛ no a no mo ko report police say akuno tina wa so mo ba ba bu pro na ni hwɛ e de wo sa omba ya one ne ba ne ne atete o motigu ho no okọ be ma ne susu se wo ba penfo no fa na chi na insecurity mo be mewu ana ne mo ya mre wo fa wo chia ko usuko pe bi die usufa ne ma usufa ne nim asem na da no ade asese it needs to be addressed na asese you do to down Akoma FM 87.9 ma yen sha sem free on say medical kan wa ha se o hwe ba aware no ana se bia won ne TNT o pesa won ne siye ma anya bone ana o hwe ba ma na aware no ana se won ne te nti o pesa o siye anya bone ene ye wo ma bebra se bio o mam anam won so ma manya ba bia gina ne a wo mo hwe o mo mabọ mo bra kama bone bia ne akire ene wo mema bebre nso a omo ne ma atena amma ma no atenya dum pempen so ba bi e wa abrabomu eno nso enye bone ma ba bi abone wo Akoma FM 87.9 ye bo brana se me bo ho ka se me waru se me waru agreement ayeye se ba ko obuso obi do akodim se ba ko abo obi ho ka na yaudi ho na se ni gina sesia o na mama hwe say killing ya akoso na watwe nyina no ni nyina agent insecurity ofi say yes oba no ye bribi wo machi na so oba ni ye bribi wo che ma bibi anam because edi na wo so wo ye nti a wo dwen saa akanfo se atwitwa mini biara usuro so beda ya efiso nzo nya da ya say king say you see twa nkrofo mene no nkrofo nso efise ni wo si fa nkrofo yire no enu nkrofo ma onim se ne yire nso saa na obi nso anya san kadie na nka usuro adi na usuro ana woni evidence me yire wakofa mpena ana se mikuru wakofa mpena enti adi na ma wadwene ye o se ofa wachi adi na hu ye bra wo nkoche no o ne ana waka se yes na wo de wadwene susu insecurity na ma emema bebre te sa emema bebre wonim se saa de we ejina se bia oba no ho fechen ebia onya ne seso be on wo ti se na no dia na yakin akwai una no bafu na wo ye chene ne nkusie na ja o pam mo nwuram no akofa school ni ba ono wo ye lebra do na wo do na wo hwe wo bi ba na wo obi ba university ma na sa wa yewi saa de no ma sa wa yewi problem bi na me boss no de akufa sa kele na e de ba no because o ko ya na ba ya e mama eno de aya mo ye nya atwom se mako university awie na me kun do ane ya se o ne he me ma wo boa eno de ye nya atwom na o be se ena me do me university ko ai wo ko university ko so kwame Collins Akwa wo fudi ante se Collins Akwa Collins Akwa na no ayo assignment ma wo no hu fefe na boji se ne 55 ma oyini kukuma na kukumu ni no ja Collins Akwa wo university wo asa ba besia ko fa do oh masa wo boa eni ye da e do na so hu se ko fa class yes so ko fa class a ono so o do ono so ko super ma mo nya mate eni super to do mbetimi abobra no fine oh na mum o ko fo obi onu university no hia mema hodo lecturers ahodo ma atasa nimonyamfo ma ene ma bi ko fra aboche kwa na school ga ha ma bi fra aboche kwa na baga na ha se ma onu boni fra aboche baga na university ke university ni ade am technology ade na am oh no o wi abroni fra aboche abo no ko university ko she broni no won so te asem na me hwe no bra o ha ho broken heart bet you ku ebekum etima yenkan se Ghana from me say ade no huni pa na wo hwe already pa se primary ready se bi o mi bi ni mteo na wo oba wo ya ma ni nkunku akwa no boso bi 10 million ku no tore sra no ti nkuma entumi to
sofo ebroba na wodi to senku no ebedu asemia wen sika se na asem ma ati o se gan fo me man ga fo ma ti na asem se na tie so unya yes a wrong investment ni we ade no onye type onye mate because nkunko to sra kra no ma wa untimi ho ka do ka chese nyawo size ha aduani obedie ma wono oni gare ni sugar ne nkati eguso wo de wo se akom do no ne gono do no obedie ba wo de kom na wo de gare ni all difference no ba akoko na do no wo de gare ni sugar ba akon so akom na do no an wo die sanko fu mu ko wale a bia ya mo wo bi ne wo di ni na bi ne wo di ense atade a wo se ni atade a wo hye ense sani pai se wo petu ko fa no na ono mpa so wo pa furu hu no onye wi a obeje wasi wo eno no eye no kwasem a untimi nya na hwema nya yie je se wo patro obeje wasi wo na eno na oje wasi ho a no hwe afeme kokko twese kan tu baba wo ko fa secondary school ni me ka se minim school kra wo ko ye se wo ko bio se wan ko bio obewie secondary school akọ university abefa baba mama se wan ko bi kra no a adwuma a wo ye no hwe ho ba ne wa Akoma FM 87.9 Kumasi at least wo benya wo ba bia wo no beti wo so ye hairdresser so wo botire that level no na ekọ chesensa no very good so no matter how school wakọ wo ba ye baba no ko ade se wo university kra na nyame adum wo anya reage and wo ba ye barber shop no don't go in for that university lady prof a form na wo nipa ne ho so seso ho o seso boafo ho wo juma classmate ho na wo wie wo pop shop guy no was secondary school sebi wo bi chimi di sa wo ba giska no wo de Akoma FM 87.9 wo no ukuta practical experience o ta sia na o garden city commercial musu ya carpenter bra sister wo ba di ade no no wa de ko ye makwan me ne ayi me ya pa life ne beneza ni e ko ni school mo ye nko na obi abefa ko ya nu school mo na obi abefa ko we ya carpenter ko secondary what do woman until that be bar from na me benya do chikosua wa hunu obi me ndie ye call fine na ho na musa ade na ye afa wo level no wa go for level nko ade na me etu otwe bebam we twe bebam I want security ni ba obi fa no e obi fa say Ma, let me put it on record, sir. Let me put it on record, sir. Ma, the person to record, sir. Yeah, can you move bien in Tia? Say, Obi Chikosia, Obi, you move bien in Tia. No, we are Obia, or better than Sia, or Boko invest. Yes, yes, want to mean guarantee, sir. For so no one. And yes, we are 87.9 Kumasi. And now we are said good so. Obedu dam ana wo bedu ho wo anya sem woni abayam anya sem wodi wo abusuaka na moa san ye pese ye kire yenka ye mo obi adwuma na afi de brem Marco oba bia me de oba igina ho oba ye tete na wo free 14 years 15 years eko age na ho amamango se amango si ho na ebunu ni gusu a enipa ha ye ho sa obia be kwa akogina se ne watwam na obo watwam na FM 87.9 bre na etemu ho a enkora gina ase empanyini gina ase enkokora gina ase enipa gina ase nya asem ketwa omo pa amango no obia be pe bia te eye saa na baba a waduru saa na tie obia ni wone ho enti sa wuwu ntumi a enfo usika enkohye saa baba awani mu because obi ababa obi ba no obi beto wei di betua wei baji wei ebi die besene wo die ebi asa level no wuwu nya nuru ho enti die ne die duru ho no oba no bedu obi ku ne 87.9 Kumasi enti enti opena sa wuwu die ne nuru ho
enti nya abotere wo ho na se bia amango no so akwati ni bunu ena wo be hye ena abere eno na mi kan ye de kum ni pai mago akama kwati amango ni bunu aba be hye wo wi a wo di aba be pie na ye hye so mane yiye eno fa ring no be hye no jase eno fa ring be hye no na obi JHS obi JHS ni ba obi SS ni ba ono amango no wo hono wo kwate na ba abeshem akova no ato obu asese amango ye unya de hye akwa hye no mu a na wo ni pese na baba ho unya de nso ne fa wana na ena ebre kama no ebre no amanfu ani hu na ebre ye ya afedi ye nyedi obedie ya fo bi babi abure fa afedi ye nyedi obedie anu na ma ko hu jina hu na mango no wo kira mango no wei na mepe ebuo bi ade be man bia me dai metua wotumi jina hu wo kira mango no dia wo pe ebuo bi na me de se mango na bre na be wo be fa bidia wo ko sha mango no mane mere ande ye be hye mane mere na ko ti mango ni mere woni dua na yo mu ye be tuna bre na ye ne ho adwuma amango na ye ne ho adwuma wo sikani so be kwa akotia be bre ho obebre abehye da bia no ko he kakra pro me no me fa wengu so me fa wengu eti kana wo bonu amango no hyeli mu no eti kana ani bi e beba hu bia no ne wasam enti fo papa ko fedi woni ne ba ya papa di woni ne ba ya ka wono fudi woni ne ba ya ka na obosi woni ne ba ya ka chese wan hwe ya enipa beba hu nyina wo bebu ni tuwa ku wo mo efri se amango no wo so no na se ya wo se ma ne ho enti enfo wo hu ko se wo ebe obi akono anu ni asem no anu jai mane mere anu amre ni dua so obi ankopre me so because mango no se nya breach ya so etua na baba na so ba ko pe na ne bo baba ya mo ni pa wo mra watia so me kai se ya mo ni pa wo mra ye won kwan ya mo ni pa wo watia so o nya na mo amre sen ni pa ya mo ama ni pa ya mo edini pa ko asase su no so be kwa ko fa premier ni ba wa podan so be kwa ko ye wo free ayi ba ma hu me te de cham said you ho ko fa no me te de cham so ana me kwasra me ma me wo se hwi ankra ana me kwai na bra bi onu so odokoko o young guy odokoko ana koko krache kakra bi na opomade kakra ka ho ababa wa maba foforo na me ku school ni mama kwan ma besra me maame wo ho ne be si so afi me kakra bi age manager ho kakra bi age me wo ho ma pa de chami ni go tu banche no de body aka ho no de abura me afi de eto de bi otumi sheda betena me nchen no de bible aba me free school ba no sheda de bible eya kan Galatians 5:19 ejoma anam ebra na me mabo adwaman me mo adwaman yo na mani to so ba bia wo furu ni emu wasene medie no o se adwuma ba bia wo furu ni mu wasene medie no me besra me maame na wo ho me ye dai me ba kuma sia mani ya dai ati obi de ba ba tete obi na wa ba sanu wo ba na wo de body ne ba nche ne ba sasa metumi amu ato ade ko tachi ho no me ma ne make room me tete no na wonyini ma mi ami tete me pa ma me se wa na wonyini woni je na wo ya senka me ma ne o mi okay mo pele do ma mi ya wo me papa mi tumi tete no na ba wa tete no sana wa ya no word danso mama kure ya mo mama ni obiela sope obavaju sana wa ya no danso mama kure ya mo mama ni atriko nya ga ja ni no nya ye na riza anya ga botira chen ije ti atu ma ko butio ma
adeɛ no yɛhwɛ babɛyi yɛ wakɔkuma ba yɛ afɛfɛɛfɛ mepato o wokɔkuma sɛ yɛyi maame kɔ ne fie kɔka kyɛ so ntumi hwɛ ne ba ɔbɔ ne ma ne hwɛ ma ho sɛ asɛm na isi o wona ɔnam ne baabi na ma ho sɛ wonimu ɛka ma abɔ ma ho ma ho sɛ hwɛ yɛkumu hwɛ mukum kɔte da bia mukum bɛma ma hwɛ ho sɛ ade a yɛkɛn no ho ɛyɛ two-way something na yɛka wasɛm no yɛwɔ deɛ obetumi ahwɛ 87.9 ni maame nka so wɔn hwɛ but at least ɔbɛm na wɔhwɛ no problem bi anso mmaa ampa nso akwakosi awie yɛ pa mɔma ware anaasɛ ɔma nware koraa na asomdwe den ɛwɔ hɔ ewu na ɛbɛbɛ mu no ho asɛm na yɛka ɔdi yɛ foto asɛ sɛ yɛ ti a yɛ tu no yɛ nka sɛ obi bɛnya that opportunity na mo nkɔ yɛ nem de yɛ tu fo no sɛ oyi ade no nyɛ mu a ma ade bi hɔ a no red flags ɛma o baba yi akora yi ne yɛ kyerɛ sɛ baba no mo yɛ awɛs akora nyɛ class a ɛyɛ mi asɛ boy ne yɛ nya na picture ana ɔno yɛ ne picture ɔno yɛ wi wɔ jan akubi rasta guy so ta sɛ mo hwɛ sɛ mo yɛ awɛs sɛ mo hwɛ sɛ akora da hɔ ya ɛnyɛ ne class ɛnyɛ ne class a eduma wɔn kasa na de na wo nim sɛ no ɔba wo dia ɛna ɔba no kura ma ɔba apɛ wa ho sɛbi sɛ nyɛ sɛbi ojimi ni wajimi ɔba apɛ wa wɔn mu sɛ ɔba ɔpɛmɛ so ɔba apɛ wa ɔba apɛ wo so hu so ɔba apɛ wo so o ta sɛ ɔba apɛ wa hu so ɔba no apɛ wo ɛtima wrong investment amu kan de mu yɛ adwene bam tɛ sɛ nye mmɛmɛ no to nye ne betumi atwɛn ma de amango na ripe ni wo nyina na nai ɛde ni sɛ tɛsi o nkoku no nkoku bi ba sɔfo Maa Akos ne wɔfa ɛwɔ ɛma no mo this stage no ɔse ɔmo duro ɔmo brain no ɛte sɛ sɛbi ade osi dua so nti ɔse yɛfrɛ no monkey stage asɛ ohuri no osi ha no ohuri no osi because that time na afɛ na onyini ba afɛ na ohu wiase ɔno ankasa ɔhyɛ da ni adwen yɛ ɔno ankasa ne dia peer pressure kakra ebi a me ma me se kakra madam fu bi se kakra enti saa kwala na ɔwɔ saa stage ne mu dimi nso kakra ahota kakra nso wɔ mu enti saa kwala na onye hu ne ho ano na onye hu sɛ de obesi di na adwen ɛsi gyina ma ne ho no wokɔ invest ɛwɔ ne ho saa kwayɛ den no because me gyina ha yi adwen na me dwen 17 years ago no me dwen different enti saa investment ni ana parents ni bi so kan say akola story no say ma u follow a ni maame ni ya aware according to report a nyina the mother is aware say somebody like that invest enti parents ni yesra mu awo no nya wo a eye wo wase de ukɔpo ne de ne ma ba ma bi na wo tena ho dwodwo abɔdwesem na ba ma ne bɔ ne ho ka koduru baabi ne koduru baabi na akora ne yɛ ompa e ba e wo na wade ahwe wo maame no na akɔware ama akora wo na sɛ wade ahwe obeduru baabi ne sɛ wankunu kɔ akora ne betime message na sɛ me nware biem wo ya ne yiram wo nware a wo ba ne den ye nyina sɛ saa bɔ ya hye bio me ka sɛ me ka kyerɛ obi sɛ sɛ abrante bi me ka ni dini afɛ na ken na me sɛ ken sɛ me bɛ president kora wa na me wa ɛna me ware na no sɛ Jesus sɛ di ade ni sɛ ɛnfa sɛ dia walk yi ya wo dwene ni mra bie no ɛnyɛ no ade chi nyina ye nyine kɔ yɛ nim nti mama ne yɛsrɛ ma de mema ma wotete ba ma ne duru baabi a umua na yenye yie enkola no duru saa stage say ya obetu ukoka na asema obetu afiri wo fie ne ma betu wa brantie ne fo se me be ya wodu sika hwe no se yes ya sem bi ba ehona na wo yi wo ho afiri ma ehona me pese na ehono ma ehona me pese ya establish sabia ma ehona ehuni enye se bua wo bi wo ho adano na meka ma nkomo ye bi ho wo ne ne ti no e ya abrabo na mo ye de mo bo akọ what ase mo bo bra na ye de akomanim enti se nipa na wo ne ne bo bra no wo hwe na wo moa wo a jaino enkuno jaino awari kra no wo ware na wotumi hu se wo yira wo ne ne nam no o ma abrabo no enko ye ma wa wo ye dai wo twe wo ho na ye mprache enti wo ni nyina no wo ye bi wo ne ne nam wo ompena no oye bi wo so wo ye bi exactly enti nye wo nko a wo ye bi Africa wo mo ne ho ka wo mo ne ho ma ewo na asem na ewo mu na ye serious o na ye serious so we na ewo ni so ma de akofa owo ni na aba no eye wrong investment no ma etisa akora we dey say etisa akora we dey say ma there is no way say ebeba sa akora o university born the bra ye na PhD obaba fa baba nti mama I say no awufu nya hu antempa ida say
ye be approach be man ka che say e judge wo ye no yes na doubt akola no nya de so be wa sa akola na because na ko ono afa no odu san fie we ono na twem pina o hurisi no wa pre ne to ha o him ne to ho no ne sa kwa wa hihye second o ta se sa wa hihye ne buru bi e dia kaso say gawo she akura bi ma secondary school wo mo na free high mercy njo o wo mu ye nkura kwa ense say because aditi and especially o school o hu mema mo che be bia wo tie no enti ayi support obi hu be ma bia no ho fa che ho sabi onim nyansa che ho owani mo nyam che ho enti uye do be enti sa ho no ye nkoye investment e mema na mukunku ma no ye ka we kire mukunku ma no ye ka we kire mo because the enti mukunku ho say mo hu could because what the provisions be 3 years na akwana be ka che say o twempena ubeku no na ho ye pese che say enye wo de no so obeku no o fi say na wofo to wofo ya no ko le baby to wofo na jai say investment no na woni na echi woni le dawa ma wo money na make another day no ko na enjoy mo ka mo ba say say na woni ya no mo na ba say mo say na no I am na pa na say mo mo and the yin na the and anya no nko awo se ka bia no nko na be ma afọ ba odi ne ne ochena anopa wia ne najo o ma na hwe onya na hwe na obi abefa ne kodini bia na okotwetu o ma empa obachi empa listen obachi di na keke obachi se di na keke safo okay ma obi ma so obachi na again the type of woman what I say the type of woman na oye ne baaye enti na bia ma ebe mo betutu na adana benefit something good and I'm say enu dey are one of the aspects but anya enu kwa na ma nipa na twes etu na nipa no titi ya be come on class but say it is also part but anya enu kwa na eye dia de na wo ba no hia wo no ma nipa bia wo be investment bia investment ka be so be hye no anse kwampa so no wakoma wo enti ade no some saying be by say there is no free lunch no free lunch everywhere many sapoma ko common free lunch e didn't na common free sabi bia na me pen na da okay sanya no a me common free lunch aye dey good so I don't say wonu wa wura sat bia ni bi da ntino no so for and we man say de make am mo ntia so me nka say enka oku ba mbese mo chese tio investment be ma ye obemu ana oba ye obema mu no enu na hwese oba fa be ma afise gatem no oba na tete be ma no onu na ama na dware mu sebi ne se asekwa wabo be ma no ama na be ma adwuma ko ne etutu ni na pam be ko sere adwuma ma be ma no ye ma na be ma nya adwuma papa ye e bia me kase wato ka dam bia me kase wato asase na be ma no se meja ba na ma ba to sa ba anu de be enano nku anti no ba to na faso ho ana let's analyze this anu de be anu de be ma no ja wuli bika if you say also only me adabi na ya to be ma ye be ma ni mu no o so fa ba ni dia ka ho pause ku no asema me can say that here me see the moment we go free baby o free akura bi ase ana me see aba ku be pon watch the box ase so woni ne bebo aba bro enti wudi ni jira yie sika we invest woni mu no wo so atumi anya so fa so da che na sa ba ma no ade che a wo se ma jo kwasu was now what was it about one tum na wo so nya ho fa so so ba na nya sa wo hwa na sa be ma no a wo invest wo mu no wo hwa na sa wo no no a accept that offer just so ntem oba ne ya ka kire wo sa wo hwa na sa be ma na wo invest wo mu no wo hwa na wo mpanu atwa so mejiji na di ebi kum na nam ebi kwa de sa ebi deformation na nam obe deform o de asiri be go so na wo feel say
ọba na wo kwa akọpẹ no nye dobi na adọ no but ọba ne bọ ne ho bọden anya bi akwa ọba ko dis ọba ne si wo kwa akodi bi ọpọche wo nso gya de bebo onu so bebo odua hwe mesi eye no o pe be ma nyigini ni ebi kwa she da ware ne ma na me ka tell kwa she da ware ma na sa na wo tete ne wo fie o tu de wo be enye le time memo dwane afrifie oba tete wo ba na sa na wo sugu ni yam enti weyne de yesra ma a two-way side story there can so feel say be man na wa fa o say o ma me meboa na o he o school o bie container ma no o fi say o mpena ntempa ire so be ka che say me mpawo ama nya peninti kura o me na mpese meboa o no wa pa dance exactly e wo mu say na me no eso be bie container ma no ba na ka say me mpena ono so ata say o mpeme ya eni ekwaku ni ebusa no kwaku agia tum se ane anya penti yes eno otine bi obetata wo ko bi ebetu ndo afa so bia no obe to me mo be ka cha ma eno dia se ni yetufu se nsana so onya nsa sikenti okay so be container ma ona no obedi akire dia se no wodi akire wu a akoma mu nsa odwafo ne ye kan ha kire o etufu se no free lunch bi na so for kan enti wo so be container ma mba to hairdresser no e fa no be a be container o pe bibi enti ntempa ma no ntia se se eye pe na o pe me ti na so be container me so me mpɛw o ka che se o enye pe a mo bi adanse yemram ade chene de wo beje na emum enye botaye no ntia o de be pe no e ba sa da chi bia no adanse nyina ba bibi aye clear sai na wo so ye be ma vice versa oba na wo ye investment wo mu no se wo fi se ya tepa no atwa so na de asomdue ene maku no e de apebe e de akwakontwere ma ko kakra me de ma obi ase eye abrabo na mo bo wo hye na enipa na wone na ebo bra na kɔ nanim no wontumi muwa wo atwe wo firi ne nkyɛn yenku no eye mpena twe na mo twe enti sɛ wo hwɛ mpena twe na wo twe no na ba ma na ne ne kɔ no wo hwɛ na wontumi ne wo nkɔ wo nanim biem ne su ne ne ban no emfata twe wo firi ne nkyɛn oba no so wo hwɛ na oba no so wontumi mfa wo nkɔ ba bia sɛ sɛ wo de ne kodura twe wo firi ne nkyɛn enkoku no na nipa ku de enafom saa nyame kura bi tua wo ka ewiase so ayeti kama wo ho eno so kura so ne ubedie wo ho ntɔ wo abrabɔ mu da anhwɛ wo life nyina ye che wa sesei ba hefa na wo ne nam wo sesei ye hu emeka na so nka sesei hu ye wadwuma aka hu ye wadwuma enti kwon nka wo ye wadwuma enti yesra wo mo emma wo mu nkunkum maa no emma wo mu nkunkum maa no na mema no ye nkum wo mo wontumi atwe wo ho sɛdeɛ wo ba ma wontumi aso ba we wo moame magya no ugina ya magya wo ba we mintumi ne ntena ɛyɛ saa wo so gyan no na ɔno so ne nam ne ba bi ebesi ne ya no wafa ensi ne ya ɛnyɛ ɔna abɔ ne ba wiase evangelist ma me de meka ye ɔtwen ne nyina aka kusi si ebenya abotra atwen ade na me ko far me nya abotra kakra me hunu su ewo ni mu so imeka nya abotra kakra ena nyese bia wono akono akono no di kan ya ma nya de nche akono no di kan ya saa tese u breaking ba bia enye ba se odo pa na odo se de tre no kan so odo wan se ne de nam pa de a enka odo di su be di kan ya otwen me kan ni pa na me ni tu ana mo ma me hwe kakra se me di bi be wura mu a me di wura mu yesu de yeni sa abotre no wonya ye no na me so foka ye bi restaurant bi o ba bi eno anadwo me ko na kase obu ko didi na wo hwe maye ku chese me jira ba bi na me show bu di am so mbobre wow na we kase na gya bi o be sia firi mu wode ne kwa na we no wie no wode wo wani a ona ya no wo what enti ye nya abotra the right person will come wa bra ye invest bebre okay ye nya abotre ye ntwen de nya me be me da say also from teacher constitution we am say men also men should cut their coat according to their cloth so wo ko ma pe na say wo anya bia na wo ampe wo so no wo de okay greetings to honorable Frederick Kwadwo Council of Manson Kwanta okay yeah that's papa enti mesrawo so we ya bema na enei wotin pentin kwa na say omo be ye POP bi ma me na me hwe POP fo yi pa ne
omo da ho because also omo sorry nten baby a oda na entutuma every no mitimi just am mitimi wey wo bebre diskana kwa mu baby dia da chi waja no waja no obeja o so obeja ase enti no muntu hofo ade ande ya de ba to so tu hofo a won fa nkoma na se me ya eno no se onam na se wadwum se me ko bokai akobetime jaamia me nam moka na ba to da so jaamia tiawa fa wusika nko ma go kum de ye ka kum de okum na the name of say abono ka ya be chew ya bi ne ye boy ye pe no enyo obi na tete ma wo be fa woni me ka wa bone wo so ase nti yesremo akunkum ne edoso makume ho makumba no matwaniti is too much ekoso dodo e wo my Ghana moma yentu ye hofo moma ye ne ankasa yentu ye hofo don't make wrong investment na dachi bi no ankofa haw eni amane ama meto so why yesremo ada anu eden dodo maya nkwana mini abema bi nkodi nkomo bema na memo ha wie na mama na pom te say e pa cho mo ntwe ne mic no mo ma mic na no nya fia nkwana no e ma me udin pa cho be Anthony Mensa free hin ba pa cho feel just oda ho bema ya kasa se bema ma me na asem na esie na no eden oso free hin just oda ho edweso oda ho okay ewie Anthony Mensa asema wo de ba ye ne say asema ba me de ba ne se enan fa se na otwumi no ni ochena ena ni wafum ena mebra back frame ka kire me se me yere ne mbasesa omunuma nyina da ekunu krum ewo aflawo ama in fact me ba yan so me be di akira ko na pu bi asere no wakogya me kwan na me na akohwe me kwan no mo ho because mo no mbisa me kwan so misi na mini ho ana oba na sesa no ma yeden aba na oba ye no so na wo se me yeden me pu bi na me be hwe so be du fie na se wo me du fie ye ana ja me nam ho be duru te mu bisa me se na sesi no oba no asetan no te sen ana me kire mu asetan me de tie no mfiti ase na de me yo fa me shia na takorade na me shia no ko di pa ho na me shia no ana fasa na boso miansa ana me ko bokoko mabusiafo ewo omukrumo anwona ho ana me baye nti na boso miansa chi obefa yefuno we to baye no me man ko wo na maame no mo owu yenso me ko hwe no to akola ni di kama ana me san yeden e baye na wo san e baye me ba ahaya Akoma 87.9 FM nti yenua bema Anthony Mensa ena de na kosam etudwa no ne yere adwane eja no ode nkura ni nyina ekọ na die nti a wo ba ni dwane ye animu ambane a wafam no eno ena wode etudwa no yentwa ye homra na we die sadia we na ni won so sadia na me feel ya Nsem antem ha sana nti e wo mana problem e bia ye tin let clinic kak me ko na me twabi yes na oh na me ko crap pa o so no share me no so am onu de oni problem na oba obetina be man tia obefa be man echi no ompe na wonu mansa na wonya basabasa dia oni problem na me see you bla me sere wo so oni problem maka ma score a kire o wadia tu na e kwotena se na de bla yi una sponsor me nsa ho ye bedidi ana wakoto aba na yatwa o na so no su twa aha o si woni ni nso woni di o di papa o papa o mansa papa o si ana so woni no so woni mansa ni enso edu baby na afa de obekwa baby beba no ana nya ye sign wa ye style na me si bla yi woni mansa no na ye de na nansa ne life is sense so no woni no ba yes nti ewo ma ba de seminar me si nya mama akofa me nya ma nyina betena ne so eya wale anu na afa de boy na o pe me man no ni yiri hia me o sin an ye na ye ma obenya wale papa we yo ni ko ba for dia wa so le de man na nkunu nso akoka kire ne kunu e wudi sika ma o yire be challenges of fo wa so le de mpa ye na ya pa ma o oba onka
da obetwa bi no na wa bɔ nipa ne din aka se nti na asem esise mi nja ho no nti na asem esise mi nyo se na madam fu no kura se wudi sika kɔsɛe wa asɔle dem ana wo challenge wo ho am si ananya me adwuma nso ma ye bɔne se mi nye bɔne o me bɔ afɔde ne mo na me bɔ afɔde ne adwuma nso kɔ so nti ma juwe ne mo no mo ye sasabo nsam no si ha on de on pesa ansem na me wo mpɛ dia uti asema ma nka wo yem na wo ka me medi nipa natem na me hia bela na me si blanti emetwetwe enkomo na wo se oyire asesa ne niema bra nkolaka na ba ne sa okay me hia se free mra me ne no hia se wo abrabo no mu no me hia no takrade ana me ne to mfa na so me ansa ana me ko no me ne nyina ko no krum ana me ko bɔ kokoko ma busiafo na busiafo no bi wo ana mene no kunu kuru ma ya no takwa de ho te kunu kuru ana ko mboko kokko no ana me sabae ana obo fa yefunu no ko wo ye me ma na sa ko wo ho ama ni nyina me bibia nti owo ye na boso miansa ana obae te obae no ana me hu se oba no na onom nsa me hu nsa o galon ba ko awo dan a mene no damu no galon na nsa no galon mu a half gallon ai wo mu ena obisa me bisa mfanse medin no koma madam fu si wo se nta ma hu odan mu nie me de menu nipa ko di nsa no yede esi ho enti ade chien na obisa me se nsa esi dam wo emiso me de me hu nsa bia na odi no di kanso enu nsa ma mete nsa no pampan wo nanum abre bia me ka wo se kakra bi no wonum ana me se me mpensa asem enti me de nsa no koma madam fu no ana ohuru me se me mfa na nsa ma me so me ni nsa bi ma hunu nsa bi a enti ohuru me na me so na nsa na me tin na me yede me piano na me de me ko pe bi gina ye enti o trezi ko fa banku dade se o ba be de o do ba be me ana me bonus na me je banku dade ye no efire ni nsam ana odi su ekobo no brahman ne ana odi asam no ko police station na me num asam kora omko kan ya na police fo na nya de ama no ana me de me sabe transi ama busiafo sabe fra asam no ekan ama mu bia nyina afo se me oba na kono se ma bo no so de nyina ye den ye difo ni kwasa na nka me bo no ameso ye se so dade na kofa ode rashi minta ma me ye den me bo na ma me ye de me je ana ye ka asem no wie ya still ante no wase asa pake no ama na sa dwane na me ko asore me baya na wasesa wafa akwala no sabe na akwala ba ko pena na wa fe no ni ba so me ye nan ana pake no nyina okonso a wanjai bibia ho pake no nyema nyina no okọ ena me pu obi ana okọja me ana ye ho se ko kan nti won me ja no ho bae sanka mi nwale biem me no entoa so biem ana jambe tana na ma me ne abusiafo ho fer me phone so pa me cho santi man tena ho no mo afe ene fa ansa na wo ye de wo sa ba wo ba ye nso so a wasa ba ye sa biem abaye de biem wasa ba no mo nsa ne biem ama me sa kan ama de bufu isa pake no esa akọ biem ena no de man di akira nko ano abusiafo sa frɛ me kan wasam a na wo sa bae ana ja me no de to no nyina na nsa no mo na de adena na ode ye den ode wo second ball no the second ball no mu no na ensa no mo na sa no mo ama ntokwa sa bae ama me sa ball no biem ano sa pake no no okoe ntokwa me sa penipa mienu ama ye sa to aso kɔ no kuro mu hɔ ana ekoka ho asem ano mo se memra me ye no ho ade ana me si yo om de oba omunye list no ma no ano mo ye list no ma no ode bae enti ode list no bae no ana me kototo nyuma ni nyina na me pɛ nkrofo ene mabusiafo ana han ka ana ekunu krum ne koye no ho ade ana yesan bae enti menene ti won mo ana last year fast 2020 no na yo kofodua ana menene furu kofodua na eba onyi odaho nti eba ya na mema mi sister kire no bo fruit ni sweet bad ye na oguso awoya otontontonton na meso mi ko mafo mu ko mafo mu djuma kakra anya de wo hon ma enti so still na nsa no no metete se amanfo ka tese se na msa enti no nsa no enam nsa no numu enti no ono odakra na on pese obetwa nani ayeden ahwewo se ba bi obete nsa pampa wo nanum enti abre bia no oda on pese ode no beka no abre bia no wote no ho enti mi so abre bia me pensa pampa enti no ya me o ya na mesuma yede matwe mo se ba ya
me mpata mete pampa me kofa bufo bi abele me enti December yi mu na me ya dai me simi kwakodua me da me simi kwakodua me nya do kakra bi me ne me ba kwakodua nya do ano enti yakoko ya adwuma kakra na ba na akora di ka ba fi bedu ye no ana akora no ba na akora no yale na wa fie ana bisa se wonu madu no sen an ono mpala nti ade chen ye no me so na me ya ba do kakra nti no ana me kwotete abane bi na me no ma no se wonu nti ba do no ma no ma no o ma me na ma na num aduro no ana ofi aduro no si ono no akoto hospital aduro bi no de ye den do so aduro bi no de ma no no ye aduro na o de ma no no ye no na me da duru ye no ma me na se me ma nto aduro amma akwala na num nti no o man akwala no me nkwafo me da no ama ta asema me kan asema akoye ntokwa ama akwala no wura jare so ko fara tade a wapaja ordinance akokata akwala no so ma akwala no nya den enko afunu nti me yesa me kokko twino afiri ono ma yele ma twa akwala na aba no ana otam da ade sen so de ba bebo mti da so no paja na misum suomu no nti apepra premu na da sen ne bo no mo maso asema me kan akopie police station my ba ko ene no ho no man ne ko police station ama enye me bra ba bi na ya nurse are che say ordinary command nurse penyi na wo hwe no ma me a nka mbo ka more than 20 million ko me say ese ka bi ya opa bi obitime ya utime san nto wo san so a oba police force be re eno no mo so hwe no mo de aje mo de ana mo bae eno kora no me boka 4.5 ana che say me ma fa me hu adie enti firi oba no se tena no fi o ne metie no mami enkoyie ye nyina na edide sese oni me ndidi mum be fra fo me ba no na madua ni si fom last kwa me pie so a madua ni si wono na nka okra kra dina no bitum ko so san kwa ni si wono no watam kwa na di kwa kosi dem ma dua no wono na mami fa fo fra me bla so mo hwe se adua na ma bedie hwe se nka man pie han man ko okra di adua no ye de na no tu madua ni nam ana me fra me bona manie o sa di bayia won fiu o kasa no won fiu akopim se na be fast be busu mienu ni na ibedi sta no korana ma teacher forman korana holiday 10 days bi se o mfa mbeje o ma home enti mi fra fo mba na o ka kire mi se o pese o ma me se fa korana be sra o mo enti o ma holiday enti no o ma so da bi enya adwuma mi sra o ko mi se adwuma mi ye mi nko na me ye enti e da ni a nkwala na mi kwafu ma mi da do a o mo bo me kakra akra to so o mo 10 days o mo 10 days o mo mfa nyo ma home o so mo ye da me no mo ko no mo bo me adwuma kakra akra ko mi se wo nko wo so ra utifi ana wo ye da o so wo to ntos ana je nyina de wo ho mi so adwuma mi ye me tinkruma na se me dua nkruma na se ba wo na okoton a sika no wo ho ana wudi bi ba ko ma na ade ana me gibia me da kototo mi ndura me da be da be gum afo so mentetew mi sika sam me hawo mi sika sam mu sahara me ne de wo ha enti emu wana me bla ba ko o yosofo kutoa ana chese o frɛ me se wo pe busia bi me so sika so toda na me se wo bo fruit no enti no wo hia me timi gibi wo ho na me da asane no enti se ne saka no sa de ma de ere asane na me de wade ama sa na wo o se o so pe sika yi bia na me ka kire wo mimi sika na wo ho no akotam sika ni nyina ato abom se memfa menje ne sika na 35 million ana odi ba sika be mamia 25 million o de ma me na sika 10 million ana o se eno na wo de ere eno na wo de dudwa na wo de ton ento se no ne man kasa ana me de ma de to ho enti firi ho no no afia ya muna nko na me ne de fie ho no ya muna nko na me ne de fie ho no on kasa no manu mfiu on ka bibia ma ne te se wono nko ba bia ma enti na nse mu na musa na kawa na nhye no be fa se 40 ko be 2 months no musa na kawa no nhye no ana musa na kawa no wa mfimi aja miso mantimi anka ja ko kan so bi se trom no ne obeye wo no ana miso mi yima na mitim ma bi na won so kawa we me de me hye no be ma hye bi ana aja so no so ana mukrom wa mamremo baby a wo no oba hye kawa ba be ma hye bi me de aja mu chro kawa ka ho na me de o man chro me de ntimi dem ya ka ring no aware for the ring ye mienu ya wo ba de na be ma de nti wo yi be ma ne de na de no o ya o shama wa de ne so no misa wo ring ba wo misa me so for na misa so wo ring we eno aso yi wo ba ne ring de share no ana de share no ye nkwai nti paton tam se enam se afi egusu a o mi bisa ring no a
one female me so man feel no ja me so na me dem ba bi enti no mu an odi call na ma me ho ekodi 40 days ya obaaye no enti obaaye no ndano fancy kwase da etwam ni na otwumi no me da wa me da tete madampo me wota preocupe wa ya to ahye me so me sa dai se o sha to ahye me so wan kasa ana me sa dai wan kasa me so me de twin kokoda me so me ma bi na mabre kono koda ba bi na me so me na o to sha wo so obabro wa na so to sha ono ma beda na benya so oba to ahye so no beda mami say Anthony wo benya so oba beto ahye so say na de meme no wo beda mami wonye ebida ano onye ebida na dakro wo ba na bia na sakraye na eba ebi kura na danfo bi etunefo enti wo besesa aba so ohunu na wo da wa wonye ebida na we de dakro ba no ato ahye so asema wo ato ahwene mehwe wo matwero ka mebisa say onye romantic say yampa enti wone nana ndabi nana Anthony, we are too rigid. We are romantic. About was a 1 year bidder. That could be why you be a moutim crying all day. Eh, me yiri. She said, yes, Sacra, yeah, boo. No one so what the Shiano. If you walk on us in Giaba, was my one not to action. But would you call the narco to send us with the hour memo? Mamma, or dear me the beer. And I'm just asking by or dear me the beer. Or the dinner, you ukore no kwakoda wonfio oba sore kwa kwakoda nkoda nche ama ye report ma bi kura ku pie na busiafo no mu kuro mu so no na no na mena ben fie se na no na some person sa afi no mu die meka se be busumi mienu ko be busumi mian san ma ye ntokwa ma bebo no ehun kwa me sa o sa pack no kuro mu ama ekokodi sa asam no kuro mu so ono na no enti enu achi no obeto share wo so no a wo ende na nsan ya mbasa busum be mienu ni ana ususu so akwa ma be ma bia yo no wo she dade no wa be sho na de yo na nyi ba wo ya she wa na saka am se me mejo no samum de ko me se na so yika wan to go ya na me bisa na wanti me anyi anu ankere me no enti e ma adwene ye den e kasa kire ko me so wo nya ebida enti e sa na ma so ma adwene ye den akasa kire me se ebia na bibisa ho no pese no be ye den e bi no de be she me no de she wo no kore de da ho no maka okay to aso enti e sa no ana ade chie no okobo me bra mane me bra frɛ me na me wo ejusu dwom ameka kire se me ba fie enti mba ye no ana me ko no na obisa me ana wo kire ana me kire no mu ana me ma me so e frɛ ne bla e bo na mane na ne bla so obopo obi aka no ho na omaba ne ya tena se na ye den ya ka asem no enti kwase da asem de si ye no juada benada no pake no nyoma wo ye den ana wo de ko ye no ama ya ntumi antena se anka asem no enti mi kokoduru ye so ya ka asem yi abusiafo se na me ye se senia ase asem kakra bi no pake no no kwa no pake no no ko ni ntino me nya ade a mesa tumi me na ye den asaba bi enti anka wonya pake no akwa kwatena wo de a ene wonya ntena wo preko na me so me me de me betena ba bi na me ne me nkwala na betena ba bi na ja nkwara nso nya kwan ko school abusiafo no se sende sa de me nso mu no musu sa de anka me de me nse anka wo de sum ya anim apaka wo no abade a se anka sum ya anim mo se da bi enya ne sa amisu ke ne sa de me 30 million no de ere o de so no o yebo fruit ntena ja me de ma no de to na so na te de so betena e baby o mo se o mo ndi sa 30 million o ma ji me 500 million I'm to 500 million minibi. We shall first one by 50,000 500 million. I know by Jimmy. I'm to 500,000 minibi. No, Obana Casa ni Majuma me. And Nisika Kora 35 million. No can I demand me too. Puma Mina and say, ya. And to Mulambisano, Ajuma me. No one children scam. We just only Kutano. Ono bi odi bi walk or man at the Adina. Yamina me bonacoma. And to Mumbisano. And so still, I'm almost a mukro member, and so no button also warena 500,000 a bed. 500 million. 500 million a bed you. I'm so missing in the bee. Auntie, you're white to one near bed or she'll be your. Let you say, Mini be an one for a ban of no cotton baby. I won't buy, I must say, or my 250 million. 25,000, sir. Until no dear, no more to my yarn, Mr. Miniska. I don't must say, until Hana, Papa for pain, and what church. Ochocho ni also ibia no ochocho to wie no ana o say me first can be meto say miniska me ba no ma mo me busi akwa me kope ana me de ere me ne papa yi dia bayi me free akwa me ko dipa na me ere ma de akotua o mo say da bi
and there's a man to us yen so dia enya de mo ma yakọ wo yire apake niema akọ ni kuromu ya wo kwa akọhwa de kudie ntia wa pake ne niema akọ no wo kọ ya hyehye shiga wuta Ghana ma yeje importer de afri wo nti o ka kire me 30 million am ka me so 30 million say ne so mo sika yen nti me kana wo te ase a na ma bedi pa na be de dai na me de ablo mo nyese 30 million no kuta me amere dai na me kana me de ama wo mo se manya kana de ma boa me ho na mba me se me boa me ho ma ende chinchina ma first kan bi anto me so se ya mo kasa yi mo ka 250 million na se me ko fa 2 million de bra mo se mo fa nto ase a mo nka se ma di motem o mo tete o mo ntimi nya no ba ga ba ko to no se masa se bra fro kan ba me se ani mo kas kan e se me se 4 million se wo ko mo sa fro kan me se ani se so 4 million me se ani o se nde sa dia sa 4 million mo fa meto ase na mo nantinko 4 million na mo di free kumase kuro dia mo kwa ablawo no mo fa nto ase ye lorry fare na mo ye de beba no ye fa nto ase na mo nantin fra ablawo emra kuro mu ha ebusuafo ye wad enya sa wo mo ye wad ampa me so me na akokora bi na kwa roba ye wukro mo sa hye no roba nti ona mo nya ode yale nenam anaja na fat na chesa ne anyan ohwe mrantie ne akurase ho no na mrantie tete ho na de ade no a ekoka bia mi na metimi adwane na ma akokora no so na fe oba ma ne be na obebo nti ho no so ajaku yempe mom na yehwe ne ebeye anaja me ko fa 5 million na me de bro mo anaja ya ba ya shere ya fi ya pe busia ma nti enam se nti de ho meti dem recover station one time ebe chino afrefre ya to mo je 4 million na 5 million ya mo de beye lorry fare aba kumase omoji ana mo sa ma yesensan krata no se krata wa yan se meba bitua sikanen kae na aka no nsansan se meba bitua etina aka sen se na ka 245 million ntino ana mo bisan se da be na meba bitua sika no na to se me pe kwan ya kontino me ka kire mo se September meba bitua sika no for mo 50 million ana me ka sa kire mo this year September ana me de me ka sa kire mo se be ya manya kwan ya dwane na jame de mekasa akire mu na ja ye sensan krata na tintim ya ja ani ede dim rekaba nti obeduru ye no fact na asam no na tintam emame ana mi abrebia so na mitim program msi wende sadia me do abedan mo samra na te sa asem ntua sika no emma omo na ja ene na ban na aka na chese ma pe kwa me faso amede be pesa sika na kotua na me saka me kwala be hwe comme se me jan kwala no han kwala no besai ma me na nkasa onya de otete ma eni kureti efia yi mo ye mante mu nyu biere hu akwala 13 years o ma no fufu o ma we hu nkuku mo ma na nya hwe so ngono kwala e beda ye nyina na edidi se nkwala yi ka se nkwala yi e me didi ntem no meda wo kwa e on fiu aduane akwala ba bedidi 10 o'clock o be di agro sa 10 o'clock no ba bedidi okoda wanya ne omo na mfu nyama bitwa mekosukana nkwala da so da ho so hunu won tete ba maka bre ma yefi o sesa nkra ne tra na nche ombesei so hunu nkra ne tra na nche ombesei enti me problem ne nkwala no se be ya nkwala no banya yi ti omso mu ye nyina ya dia enye se mbetete no ne kore be yi ka se won ma me ho ende kora de se bi ma me fo kwa na nkwala ya da ehwe omo che ye mema so hunu enti ne nkwala ne yede ne hiame enye nkwala ne yedi a we ma adwane ma bedu me kuro mu yi me mfa ho ya wo ma foforo bi o baby we back secondary school wo back secondary ya wo hwe no me hwe no ya this year omo na be chiro SS no oh okay na o mana oba no ye friend saying Felicia Amaku wanya mfie be saying oba be 38 or 39 and I won so maybe 45 years okay mo man no penny edin fie saying 13 years oba na bema eno you chat on so 9 years ono so your oba na bema oba ono so your oba oh okay enti yenhwe wo se oba no ukọ ebusua fie no almost say eye busua no amamre anase eye wo mu kromu amamre say eye busua na de bi o mahyehyɛ to say ye busua we de se wo ware ye ba na se wo pese wo gya no a sika ye twa to ama woni ana kromu ho no wo mamamre ankasa se so say o mo de
ɔmɔdeɛ saa na ɔka no nti wankyerɛm sɛ ɔmo abusia no na sɛ bi akuru no wɔsɛ ɔmɔdeɛ sɛ wanwade ɔmo ba te na wanwade no a sika atwam a ɔyɛ 500 million a wɔde bɛgya no kwan deɛ nsa biribiara ne kyɛ sɛ biribiara nka ho sika na wogye sika no ɔmo nye hwee biara bi sɛ wayɛ ɔbaa ne ho adeɛ no sɛ wonyɛ ne ho adeɛ ɛndeɛ ɔn deɛ mansa nkyerɛm sɛ wayɛ no ho adeɛ sɛ wonyɛ no ho adeɛ wansa nkyerɛm saa daabi okay na ma yɛhwɛ ɔbaa no ka nokorɛ kyerɛ yɛ because yɛfrɛ abusuafoɔ no a sɛdeɛ tie bi ɔmbɛka sɛ abusua bi bɛtumi atena hɔ sɛ bɛrima bɛware yɛ fie na wɔgyae yɛ ba a yɛgye ne sika sei no na kyɛ sɛ ɔmo tae gyae mmaa ɛwɔ fie hɔ nti na ɔmahyɛ dɛ atwa saa aboɔ no de ato because mentii bi da wɔbiaa ba kɔ awadeɛ a ne deɛ ne sɛ ɔnstay ba sɛ abusua no bɛka sɛ yɛayɛ mmara to yɛ fie ha sei yɛba baakɔ awadeɛ na bɛrima no bɛgyaa ne pɛ yɛwɔ sika a bɛrima no bɛtua sɛ mpata deɛ anakyɛ sɛ abusua no wɔ mo ankasa plans ɛwɔ hɔ dada ɛna ebi nso a na watwi baa no adi so ɔte aseɛ for the past 14 years a wɔne ne tenaeɛ no watwi no adeɛ bia no wanyɛ ne ho adeɛ ha ɛna wabɛtena sɛ wayɛ ne ho adeɛ yɛbɛfrɛ abusuafoɔ no nti ma yɛhunu woyɛ baa ne ho adeɛ amammerɛ kwan so wabusuafoɔ kɔtenam ɔno nso abusuafoɔ kɔtenam wokɔyɛ ne ho adeɛ wɔ ɛwɔ no kurom ɛhene fa bodin ɛfrɛ hɔ gbagagbɔ afifa gbagagbɔ yɛfrɛ hɔ sɛ gbagagbɔ afifa gbagagbɔ okay nti wo no abusuafoɔ hanka firi akɔ gbagagbɔ good na woyɛ deɛ ni okay me papa yɛ karakye ne mami asantene o papa yɛ dɛn karakye woyɛ sɛ woyɛ santene na prɛko papa wɔdɔ di nipa bɛdu akyire o wɔdɔ ɛyɛ sɛ yɛ sɛ obi ware wɔ yi ha baabi a na kwan wa yɛsɛ kwan wa bɔkɔ ware wɔ aburokyire ɛfa pere kɔ de yɛsɛ kwan wa ti baabi yɛ ni hɔ ɛkwan wa nti ɛyɛ baabi a wo nso kɔnya a wodɔ no sɛ faayɛ a ɛnkɛfae na amfa nti ɛne ho aba asɛm ɔnɛ yɛka ma yɛnhwɛ before a wokɔ akɔyɛ baa ne ho adeɛ no na wo ne na wo na mene na wo baako nti saa ɛnsa no mu su bɛn yɛ a woka a na wapake ne nneɛma de kɔ ne kurom no na ɔwom mpakyane ɛnsa no mu no na ɔnom nsa no pakyɛ wonom bi dabi wonom bi da dabi wonom nsa da saa because one bi do oh kanokrɛ Anthony Mensa kanokrɛ no ano kyerɛ so ano sada unum bi da George okay sɛdeɛ tie bia no ɔba no nso bɛnya biribi a ɛnyɛ wɔ ho a ɔno nso mpɛ sɛdeɛ wowanya bi ka wɔ ne ho sɛ wɔpɛ nsa ne adeade a wɔmpɛ menim sɛ wohyia no no na wɔboro anaa watetee na ɛde baa no kɔɔ saa tebea no mu dabi ɛnneɛ ne nsa no mu deɛ ɔno a kyerɛ sɛ ɔmo no kurom nyinaa no akwasi ebudidi for line na efi ne nkwala ase nyinaa saa no ɔka nti mɛka me bisa na ɔse na wɔnom no dodo nom ketenkete nanso me behu sɛ na nya ketenkete na ɔka no nya saa na tie ebra behunu gallon no no mo sɛ nya ketenkete no gallon na te sɛ ko 40 yi bia ai gallon 7 bottles de no bi white one na 7 bottles no ya di nsuogu mu no eno bi be na sa eno sefo de wo mu ana apetashi mami apetashi pa ena no wanu ma na ka half ende se no wanu ma na ka house se ende sa afi na no wakoton half no sa be si wo de amintumi nkyire na before wo ba be hunu sa ensa no a na ewo sa bottle no mu no woni no ufra adwuma ba woni ne te mu di nkomo anampo sa woni ni hia mu wanamu a na wote nsa pampan na mete na no wabisa mabisa na sa no so ka o se kakra bi na mko no mu ye nti na kise ebudi nti na mo se nti no ono oda on pese obe odina ni be de be hwe se be ya ohumi a obete pampan bia nti o mo yasese ya no wayi nani fan se ye ko dakete so kura on se de ne anko ba no ba ma ne ka mo da waja we mutimi hwe na ja mo di mu nko mo pa no fo mo da anso ne de onye bida ene wona ne dakra mo mfema no dabi o mo mfena no na ne na be no o mo mfena no because of e bia wo beti sensa wona no munti dabi obi aka na ene so wanye je ho mpo dabi nya bi nye kura wanye je ho da dabi dienti na ya umi sanse dienti na wanye je wa bia na nyende no fokro ma wonsu Akoma FM 87 no fokro ma wonsu na ne mo da sai ene Anthony mami wama won so no fo wono so ma won fena no ene na mo da sai no mo nya mo feelings ni sai no
wakrasa no bi asoro na we na adekwa ye ne ho ade oh ma je we se na ya anyawo na kola nti me kola no ya na me pese kola no suban no sa no se madi kan awo baako ama eno no nyina so hunu ntina me pese besa to aso so hunu ntina ma me ye no before awo kwakwa ye ba no ho ade no na wase ntokwa kakrasi manasesa ne niema ko ni kuromo na wakɔ imprensa ntokwa kakrasi anu apake ko ho sa no wakɔ ho no wakɔ fanaba imprensa sa ntina imprensa so na ko sese bi amenya ne ho ade ntina wo sesa ne ma no kɔ no aha ntime yɛ sɛ me kwakɔ ye ne ho ade de basa de a onye sa bi me sana adwon ye se bia wonye no ho ade bi ni a sa ben so na nkola no so ba emienu so hunu joni no wutu ansa akoye no ho ade da bi one mienu so no mfa so na keto na mekoye no ho ade no okay wo ye no ho ade no kra de woni ne mu bi em da bi okay bra wo hunu sa ensa bottle no no wa wo anya bosome sei abosome nnan oba wawo bosome nan ena akohu na petese ende so wanyem nyina na onom nesa mo wa kra no na onye hwe do na nimu na nanka ya ntama sa akara na ni ba ko me pacha ya makasa no asa na ni no asa wo hwe asa na ni ba ko asa ni ya yesterday bi sa na wo hwe to ne yesan kakra bi sa na nti utum se wo hwe na utum se na ni ba ko de problem wo ho oba no na cha so oba ni nyim nyina na onom nsa ahaya Akoma 87.9 FM pacha me yesua se wasua bibia afiri ho e ma na monyemu a monnom nsa no wasua bibia afiri ho enye ano de makoda na ohye ye mu no nti yesra mo ti me bisa ne se you know so akase nani akra nani wonoma onyema ye no nom ensentima no monya hwe ye pa no ahwe obewo no na akofa haw e de abresa aba no ye ade obekai 14 years ago ana enuru ba obekai sika wo de ye ba ne ho ade fanse ne kaska ha ni na ko no ande na ka ko 35 million 35 million 14 years ago ba ye me ye no ho ade ba 5 years ni be 5 years ni 35 million na obo ne ho ka eye me nwanwa say apart from say ebia oba no ensanom ne nkwa ne chimato a ewo Felicia Brabom but ebia na de yo bia efe ana do oyo bia obo no ho modern efa de ho efa djuma yemodie asetena modie aduane no ana de ade ne de oya ade ene de mini problem ono ne o se woni o masi na de ade de mini problem ono but a problem no ya de ni nyina ne nsanum na fi onu ni nkombo se be ya nsanum na de nto onu ni nkombo eno ono na yie kan na no so ya problem de ma because okobo amane ye because no one na okobo amane ye kwa kire mpanimfo me yesi hu nkonya nti no so ka hawo ne ho ana meboa ana emu emre sa meba na che se mu amre na nyesa meme na mamemo ha bibia ka ho bio se wo akofa ba pa na wo ne da no obe ye twi na ne na chewe ngam teta ana wo ne da na wa bia tv ho no obe ya ma remote so na fe no change channel na be buture so se nye obe kwa bia ka kire wo se nye so what ya say enti Antony ka je me say enye mre sa no e ka ho no eno ya asem foforo ti Antony mra ne ma na enti e bia ye frɛ ba no no so wode obeka na je se oba ne kɔ oba no de okokora Antony frɛ dwuma ba na oba no na nkura ni na we yalo omo ani bra bere no mo nyina akɔ nzu ja na so ne dai nzu ne na no wokɔ eno ni asem no fami wura mo ani nkɔ na Antony metro aso we die ene awia yi ye de enchia kɛseɛ enchia emu oduo ebe free ba herbal center yaso ye ne ye de ama ye tiefo ne yahwefo nyina se oba de ne ya adom na edado ada se eya na ye apomuden ho asem ane ye kan efize wiase na mpanimfo so obi benya wa ne free yare ama me no wan sensu ne free yare enti hwe ana yare anfo antofom hwe ana yare anku
efisɛ wo tena hɔ na yare eku a waa na woku ho di nka eku yare ansa na yare eku eti awie ya Maa Herbal Center yɛtena sie yɛtena se ya na yɛ nkasɛ dompemu yare dompemu ɔhaw nkasɛ mu yare a eti nipa so a ɛho aduro ɛna gye Maa Herbal Center ana abenya bi no ɛno ho adwuma ana Nana Kofi Baa ɛyɛ kyamfo baa wɔyɛ eti mesrɛw sɛ wɔ nkasɛ mu ɔhaw ne amane a mesrɛw fa yɛ number ne sesie yi na fefu ani kyerɛ Maa Herbal Center ɛwɔ Kumasi atonsu ago na bra na bɛgye wayarehwɛ me pacho number me beboy ekuta Dr. Bana ankasa me kasa ubetimi afrɛ no na fe ɔhaw ne amane bi a wukomu no wakas no so akyerɛ wo mu na fe wudu ani akyerɛ ne asaw yare number no ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 ana baako ɛsaka ho yɛ 0244 08 34 82 0244 08 34 82 me pacho number we eye Maa Herbal Center ye number ye didi djuma no na fe wo hwe Maa Herbal Center Kumasi America se fre ye wo Kumasi atonsu agogo Government Hospital kese na si won na chi ana Maa Herbal Center ye wo mesrew atiefo ne ahwefo Maa Herbal Center wa atonsu wa yenko ba bia entifo ani bekyere won yenso yenhwe oyare na ho nto afa wudu ani kyerema mpatamu a ye obi otema eye kom 16 lashibi a ye Bemba West Club anasa wo first Sprinters ka wo besi 18 junction wo behu Maa Herbal Center ewo ho meso ena wie ya yatena se ya na ye obi a wo hawo ani amane woni dompemu ye ka dompe ana ye ka kasa enu ne kuta nipadua no entimina me no wo kasa se wonamu kasa ana wo dompebu a minua ba ma me a wutie me wuntimi nante se won saka se ebu a abasa wuntimi ntubi enti kyerese nipadua no ade mi etimi soligina ade etimi kura ye me nante eye dompe ne kase eno nso no haw betena mu a na se wan hia Nana Kofi Baa ana Maa Herbal Center na afi adane adwadwo na wutwa na ayesun edi entra Nana Kofi Baa tena se wa haban a titiri wo mo spinal cord problem obi wa na chika se na rere ena wie ya ma mi bi bai ho ansa na meba ma me no wo haw e na chika se mu anka operation anka yekoye no no so no doctor na aka chance wo ye ni wi a wontimi nsole nante enti won fa na ni nkyere Maa Herbal Center na wate wo mo nka no hu bi a na nka obeye no operation ho ato no doctor pemu e de ka kire ma me no a wo de ahokeka ene anije abepie Maa Herbal Center yenso amani nuro a ye de ahaba ni bi nyina aka no aka na ma me no na wotwe se ne adanse besa pia ba etimi sew spana ko wachi kase no ana se wo hawo ne amane abamu wo tra se entena ensu oguguei mese bra bonko na wo bo wontimi na sabi wutra nye ekura besa bubu ade ogu fom mesrew so wako clinic bi na hospital bi ni aka che o spana cord no enho rere emu abiebia mesrew bra Maa Herbal Center ni emfa haba ntu ase mawo yenye operation bi a ho obade asem o kan retro ni mu no eya haban no edo na Dr. Baa ode sa yare enti se we spana cord wachi kase wachi bramo no ana se tutu eya wo ya ohaw ne amane abamu a foni kire Maa Herbal Center afedani danyina yetena a nkasa na ho asem ne yepa kire officer no na yagimu award abasobode ekese mese obi o ha ne kotodwe ye ne ya wode anante akina bre wonhu chese wonhu ba bia eye ka no aba mese o ma me papa wutie me ena wiei da bia ye ba na so be ka che o se kotodwe ne o ha na wo kotodwe mu no de obetimi asa eye Maa Herbal Center entitu anamo na fo ani kire ho ne yensa wo yare ede be ntra Maa Herbal Center wa haban yo de betu kotodwe ne so ama yare bi wo haban na wurawuram ama na yi yare na afiri ho enti se obehwe Maa Herbal Center enkrofo pomom de ba ye na bi wa ebi etia enso ne ni nyina gu Maa Herbal Center di ntra ye de haban asa kotodwe mu yare a na nkaka charges na wo so no krana na nkebutumo no yare abam ama na rere enti wo gina wa na wote yawo otrase anu ote yawo onante anu ote yawo afedi o de ointment ahodo nyina yeso enso ne ho nto no Dr. Baa Sebra na ukotodwe na eyo ya no yenche wo se ye waduro a ye di tukotodwe yare ase na nya agro ne yedie enti fre doctor number no sesi ai se de be ya wodi wani be kire ho na afi won so abeje wa yare hwe eye 0244 988 004 me pa cha Maa Herbal Center number no eni kura no doctor na ne kuta no enti me ka se nyina na wo frɛ na doctor so cheche no mam afi obi wo ho a wo yare sisi yare da bia ye boso
bɔ so no yɛ wɔ ho aduro yɛ mpɛ sɛ ɔbɛtena hɔ na afei wo sisi na yɛ ɔya na afei wontumi nkɔ adwuma na de wato fam enti na Dr. Bama yɛ ba ha da bi adwoa da bi ase yɛ bɛbɔ nka yɛ sɛ wo maame na wɔte fie no abaya na ne sisi astate yɛ ne ya no papa na ne sisi yɛ ne ya no a sɛ bi afei de akyɛ kɔhwɛ baabi no Dr. Bama sɛ wada Roma fo ani kyerɛ hɔ foni kyerɛ tonso ago na afei sisi yɛre na edu nya atena wo so emu twon dendenden ya wo nko na atena wo abrabɔ mu no ɛwɔ sisi mu no Dr. Baase bra no fa haban tutu sisi ne so man kakra nansa ne yɛ kyi wo bɛhu sisi no emu adwu se fom ya ye bebree a danse die bebree wɔ hɔ enti doctor to ne nsa frɛ obi a wo yare sisi yare pa ano dene a wo di office wo enko no Dr. Baase bra na wusisi na achia no wusisi na mu ye oya no wusisi na tutu ni nyina no bra ne mfa haban to so na afi ye nyama wo ye keka ne se e bia obeka se oh Dr. Ba de o keka ye wo se sisi ya me de akini amabo kan de obeji sika Dr. Ba ni sika bia e boro so eye bibi kakra bi fi se doctor ono no fansa o pa ne se wo yare ne beko e fi se haban na o de ba eye wunti ane ye de haban na ba enwene sika sem bia ho tu anamon na so di sika ni nyina akura gu ho na se yale ne de wo ho a emfa so bi e ma so na wo di sika no behwe ho yale a wo betimi akwa adwuma no anya mo enti tu sika sem gu na fa usisi mu yare no usisi na atwe no ni nyina fa bra ba he ba center na afi ye nhwew na honton afi ye kasa fa obi a ne namu abuo obi a wanya nkwanhia ama ne namu kasa anado mpanimu abu obi a ne nsa na wo ho ama do mpanimu abu Dr. Sebra na no so yamfa haban na abi ento so na nkakasa na nkemu abu a ye kwadwo be 100 billion no afi wo ba Dr. Ba ho a sika kakra bi wo be hu se de ato wo na ma ho na afi wanya ho to enti matiefo nyina ntie me se wa wanya nkwanhia ama wo sire mu kasa ne wo nam kasa wo ba bi a ye kasa bi emu abu no ba bi a wo sa wo de ani kire eye Bible Center a ye wo Kumase Atonsu Agogo afi obi wo ho a da bia ne da nyina wote ho bibia nya no enso wo komprenisa ne na ye ne ya ne na mo hwimu enso etutu no minu aba ma me papa eye yare ebi ya sasabro ebi ya arthritis ana ewura saya ewo na animu enti se wo pese wunya ahoto de a de me ka che wo na awia yi se ahoto kuro mu nyina no ene Bible Center ai wo Kumase Atonsu Ago enti se wo nsa ena eyiye wo nan ena emo bibia mu na ya oya mesrafo ani che Bible Center ewo Kumase Atonsu Ago na afi ye nhwew na honto afi me kasafo obi a wanya stroke ho ma me papa ebi a stroke na yew wachinchina abre afi de ya mu aduro nyina ma afi de wo nyina wontimi nya hwe ya mesrew for ni kira Bible Center stroke bia ye obia no stroke bia tra wo so se afi wo twe na ase ana se wo nsada ho se wo pese wo nante kama na wo yare ne kwa ba bia wo so ode wani kira ye Bible Center oba ye wo fisi ho afi ye wo massage ho ayeye enti ni nyina no se wo pese wo stroke no ho to wa wo bedu Bible Center stroke na atra wo so no ye behwew ama ho atɔ afi doctor firinkasa nyina musa yale ni nyina de aka nyina ye nketenkete ema doctor titi obi wa diabetes na ha no mesra ma me papa o diabetes na te wo so so hwɛ antu anamo ama Bible Center no ama magie adura diabetes na set mi ma onka se mu yare enti fu ani kire ho na afi bra ni enso afi dodo na wo kompo edi omunya mesra wo yenye operation last time doctor kan ma mi bi ba no de ade na asresa ne kon ama na woro na so Bible Center na ene ye de adurama no ama kompo na twetwen enti se kompo na wo so na pese tuo twa bra Bible Center afi obi o ahania ene nkwei ana eye no mesra wo bra na se hania na wo so no bra ni entuma afi ma ni bebre fibroid na edi omunya mesew ni nyina no fo ni kire Bible Center ni enhwew mesew kasa no ye beba awieye emre ni so enti de ye ka chewa ne se ya bia wo ni paduam bia no je number yi na fo ni kire Bible Center ni ensa wo yare na so ohunto na nya afa ahudie je number ni sesi yi number mi di nka bugbe ekuta Dr. Bana wonti bibia se a frɛ no nche wase eye 0244 988 004 0244 988 004 ana ba ko aka ho ye 0244 08 34 82 me pa cha wo pe Bible Center ye Kumase Atonsu Ago tamanso wudi wani chewa ye consistent la shibi me so yale bi etete won trafie fabla beda Bible Center so yale na wo kwa asie ni so yale na kwa eye ba ma ko ye de tiefo ne ahwefo nyina ase insha papa ya kuma 87.9 FM akoma mo nsem dwumadi no
akoma mu nsɛm dwumadie no ɛnoa ɛna waso egu so a wutie no na yɛne Anthony Mensah na edi nkɔmɔ Anthony Mensah sɛm a wɔka nyinaa ɛne sɛ ne yere Frisia Ameku meboa Ameku ɛwɔ aplao na ɔkɔ adwuma baayɛ no Ameku asesa de ne bɛgyina yɛ ɔno ankasa ɔfa wɔ nneɛma ka ho ana ɔbaa no ankasa nneɛma wɔfa bibia wɔanya na afɛn koraa wɔ fie hɔ hwee wasisa photo ni nyina akɔ ne pictures nyina ɔde kɔ ɛna wote yɛ no ɔbaa na sesa nneɛma nyinaa wɔ kyerɛ mu a wɔnti bɛyi nka bɛyi nanso so menyi ni o menyi ni yɛ kɔ aba no ma bɛbɔ hɔ biem sɛ wɔba teɛ wadeɛ sɛ bibia yɛ kama na wokɔ adwuma bɔ ɔbaa na sesa deɛ bɛnyina afa nkora mmienu ɛde no kɔ ne kuro mu ɔkɔ ne kuro mu so ɔkɔka ho asɛm a abusua se yɛdeɛ wopa afa ayere kɔ no so ɔbaa yi suban a wɔwɔ mu no de sɛ mesan de nakɔ ɔnsakrai na ɔmo si yɛfi ha deɛ yɛmfa bɛɛ nyaa no nti yɛtwa to hɔ bɛɛma bɛfa baa wobɛgyaa no bia no 50,000 Ghana cedis 500 million yɛgye mepaakye wo in this case bɛɛma na ankase wɔ ngwa aba no wɔba na asesa de nneɛma nyina ɔsɛ abufuo tumi ba na bia ɔba no afirifie no wɔkɔ a wɔfa n'ataade mmienu mmiɛnsa bi na kyerɛ sɛ ɔba ne bɛfa bibia pictures you everything ɛde ne ma mmienu aka ho akɔ no wɔba no na agu awadeɛ yi anaa bɛɛma na agu awadeɛ yi abusua se 50,000 wɔn mo kae a abɛsi 250 million 25,000 bɛɛma yɛ tuya mu 500 Ghana cedis na ɔwɔ baa ne kuro mu nti no osuro so wɔn bɛbɔ no to ɔhyɛ bɔ sɛ September ɔde de aka bɛba obebi sɛm sɛ anyɛ bia no ɛyɛ mmara so ɔbaa wɔn ayɛ ne ho adeɛ asesa ne nneɛma ɛkɔ no okotua sɛ sika no ɛde ma abusuafoɔ no anaa na asɛm no yɛfrɛ baa no ɔmfa but yɛgu so frɛ no yɛde ne bɛtum ama yɛne no atwetwe nkɔmmɔ yɛntwa yɛ ho mmerɛ tiɛwa sɛ firi mmara a mene no ɛhyɛ aseɛ wɔ abrabɔ no mu no mehyia no ɔtakorade ana mene ne tom fa na ɔbɛso mmiɛnsa ana mɛkɔ no mene ne nyinaa kɔ no kurom ana mɛkɔbɔ kɔkɔkɔ ma abusuafoɔ na abusuafoɔ no bi wɔ hɔ ana mene no kɔ no kurom ayɛ ne takorade wɔ hɔ no nti kɔ no kurom ana kɔbɔ kɔkɔkɔ no ana mesa baeɛ ana ɔbɛfa yɛfunu no ɔkɔ woyɛ mema ne sa kɔ wo hɔ ama ne nyinaa meyɛ bibiaa nti ɔwoyɛ na aboso mmiɛnsa ana ɔbaeɛ nti ɔbaeɛ no ana mehu sɛ ɔba no na ɔnom nsa mehu nsa gallon baako awɔ dan a mene no da mu no mu gallon na nsa no wɔ gallon mu a ɛyɛ half gallon a ɛwɔ mu ɛna mebisa mfa sɛ mede nsa no kɔma a madamfo si hɔ sɛ nta ma hu da mu nie mede me nipa kɔ de nsa no yɛ de esi hɔ nti ade kyerɛ na obisa me sɛ nsa a esi da mu wɔ ɛmi so mede me hu nsa biara na wɔde kan so ɛno ne sa ma mete nsa no pampan wɔ n'anim abere bia mɛka a wɔse kakra bi ne wɔnom ana me sɛ mempɛ nsa asɛm nti mede nsa no kɔma madamfo no ana ohuru me sɛ memfa ne nsa ma no so menni nsa bi ma hu nsa biara nti ohuru me na me so ne nsa no metem na meyɛ de me pia na me kɔpɛ bi gyinae nti o trezi ko fa banku dade sɛ ɔba bɛyɛ dɛ ɔde abɛbɔ me ana me bo no so na me gye banku dade no efiri ne nsam ana odi so ɛkɔbɔ no ba manneɛ ana ɔde asɛm no kɔ police station na me mu asɛm kora ɔmo kɔ kan ya na policefoɔ na nya dɛ ama no ana me dem sa bɛtansi ama busiafoɔ sa bɛ fra asɛm no ɛkan ama ɔmo bi nyina afɔ sɛ me ɔba na kɔ no sɛ ma bɔ no so de nyina yɛ dɛ yedi fo ni kwasa na nka me bɔ no ama so yɛ sɛ dade na ɔkɔfa ɔde rashi mi ntama me yɛ dɛ me bo na ma me yɛ dɛ me gye ana yɛka asɛm no wie a sɛ ante no ase asa pake no ama na sɛ dwane na me kɔ asɔre me baya na wasesa wafa akwara no saa bana akwara ba akopɛ na yɛ ɔno afɛ no bɛyɛ so mɛyɛ nan ana pake no ma nyina ɔkɔ nso a wanyai bibia wɔ hɔ Mr. Anthony Mensah NAD enkomo no Anthony yɛhwɛ waka ɔba no ensensem pi but mehwɛ sɛdeɛ wo kasa yɛ mu siti a ɛna wɔyɛ na me bɔ ne sum ɛna yɛde dasan ne yɛde di kɔnɛbra ne bɔ ne moma so ɛna me hu ne sum ne adeade a wo pɛ ma boro ebi ɔba no wɔ ne deɛ wo hwe ba no ɛnoa na makan saa wumi ansa yi apart from no ni ntɔkwa bia bi ntɔkwa ya kono nyina na makan nyina kyerɛ wo yi yɛ no yɛ ntɔkwa
oba ye ya no abona so wom wo so wo do kakra nti wo nsam no emu eden kakra no oba so wom sa de so obefiti na so me de me hu se oba ne wo problem e bia na me justify the oba ne ye no but e bia na wo broma ana wo so wo de wo de ye ba no ana ne nye ho enu a ne makan enu a okay hello yes please. Good after Mr. Meku. Yes, please. Mr. Meku na pomu to say. Oh, doctor, please. I can't speak that you can you speak English, please? Mr. Meku mpacho ube to me the tree na fra brofo na mame. Wona wo mu tie ne ye tree for pa ye ka brofo ko a emwa. You see, tree kasa no mu kan Mr. Meku ya ye. E tree na wo ka no. Manager ho pa enti edru ba bi na say ya woden ya na wo de brofo na wo mba ko de ni twi no ya woden no na wo de brofo no afem ba ko e de amame why na me ensure pa say what me ne meti for assessor na Mr. Mekwa brantie bi aba ni din de Anthony Mensa oso oware wo be Felicia na Felicia sesa ne niam nyina ba fie Felicia ba ye ne di asam no kan ye one see lukumi daddy kind lukuma bono na asem akọ police station na mo mani sign bomb say o bo mi game what second one initially ni mani ayare ọ̀kan ló kù pé ọba mi ṣe ní màmí kakra ọba yẹn ni before then ni felicia ló ní káwọn nu àyíra àwọ̀ họ bẹ́ẹ̀ bùsùn mìẹ̀nsá ọ̀bísà ní kùn sọ ọ̀hún kàwọn náà ọ̀sẹ̀ dàbí wà ń wọnú nti felicia kra ní kùn sọ ọba ní màmí ń ṣe ní màmí àyàrí nti ọba yẹn ni ọbẹ̀bí bẹ́ẹ̀ bùsùn mi ebe sure ni mani oha asa na wosan akoye ni wa oni ni kunu ni yiri omoda enu odi ni santu ni kunu so na ni kunu ka te se yi ni sanfu ni so ni ka won wo ni na oni se ka won na yira dadada asa na wo ba ni mani nche oha na de ndi na okunu oyiri ni santu osu no obisa ni se ika won wo yi o no ka je ni yiri ni se o wo ni jem o ti asam ni abani sanu ni jami su asisa ni yoma afa kora mi enu aka ni na obani mani nche wo ekura ho be se na o ti mi enu na ni kuni ni ayegbe ni Mr. Agbesi oni ni bai ọba enu ebusani ọkasọm bebree bẹẹ tiẹ ni se ebusani se na mmaniẹ na ọdi bai asẹmpọtiẹ na ọdi bai nu ẹyẹ diẹ nti a katakata na ịba onye na yiri nsẹm na awọ sita nìyẹn aba ni nche aba ni mani họ ọba enu asẹmbe na ọdi bai ebisa na asẹm bebree deẹ tó so kura ni se. Ọ̀kan chinchin se ọba ẹni òbẹ̀já ìyìnrere ó wọ̀rẹ́ ní bíò ó asẹ́lẹ̀ náà ọkàn òyìnbí náà ó ní ìyìn kàtàkàtà nù yẹ yáàdì yẹ èsè ó bá ẹnu ó bá ṣe ìbáàbẹ̀ ká sẹ́mu náà èsè ṣe wúlò omi ń tẹ́m náà di òyìnbí akọ àná ayé ń ṣe òtá rẹ̀ náà òyìnbí náà ọba òun jẹ náà nípa náà rí ní báyìí ní èsè ó ń kọ́ jìnnà náà mo bí asẹ́mu kakra àǹtá náà ó sábà. Ọba ẹnu ntị na ọka sị ụlọ ọba ẹnu awọrị jaye ntị na ọba ẹnu nwere nyere n'idiom eti saa deɛ oke yi si ati ɔsi nyiri ɔwɔre ne 12 years ni onu ne yie fuo ɔbe wɔ ne nkyɛn hɔ paa ɛnyɛ agoro eti sɛ ɔgya ne kwan amaame nsusu no ɔgya ne kwan yɛ ka kyerɛ sɛ obegya ne nyiri yie busuafo dini ho a yɛn ti ase nti obegya ne nyiri kwan 50,000 Ghana cedis
in the old currency 500 million. Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay, meet you pa. Omu first no was obeja ni ni na depend say oba ni say obeja ni ma. Nti obeja ni kwan say wo ko jina ba ni obedidi atem na yembi na make us obedidi atem ni say wo say obeja ni kwan 3,000 30 million. Nti na make us obedidi butiafo na atem. Na you can 500 million or print yesterday chairman or na you say 25,000 Ghana that is 250 million or yet ya tata that day no na ye Saturday ye aduma o honti na ka ye boss na ka type kata na adiama osiafo no de to su obe hu ni iri ni ba mi ni wo ho o atina anta na free Quran akoni kumase no wo ma oba no capricorn se on fire de on ba hwehwe akora ni na o jai ni wa ha no anta na wo koy nti asam no ni kekia no onu na oba ye ho ebe jai mba se o wori ni biom onu na nu asem o kai no onye mi na me kama no onu na ka se o wori akora ni biom o wori ni biom a jani koy manitikana on kwandi di ansana bama bi ehu se ni nye pe na wori nu asamu. Okay, Mr. Mekumi da se papa na me bo die din kan no ebra oba no efri nikunu eho aba nikuro mu no wo ka se odene niema nyina na ba ye ana wone ne mape ne ba ye me say tama oba be hwe ni mani ni ana tama nikunu abunu no ka che so wori ni biom. Okay, oba ni se be ma ne bro no ntino oba nikuro mu no dani ene santi na oni kai bunu oni wa oni nga na mamle kwa ni o te ba ma o le nsa ebu oba ti se akoda ana konfo oni sade ti amamle no emlani o ma ba ma bi akwanti obebu yiri na onu na your first point no o ko say born o police station me catch you say oba me kra ni ku say ni mania yare enti o ba be hwe ni be busu ni bi enti o be ni na ni nche ehwe ni mani o ayaresa be busu ni na that means enti mi bo Mr. Meku ebra oba hwe o maame no ena okoya wa mabie mu anikunu eba ho no ba bi o be hwe ni mani ansan ko ni kunu ho oko ni kunu nche ni me si onu ni da akete so odi ni nta tu ni kunu so na ni kunu se onyi ni nta fi ni so ni ka won wo ni nti fie me kono wo wori ni je won panisu akoda ni so odini won ti ate eti sare a oba abe boy amania o na obe ba be boy amania no di ni ba do ma ni abaya nemu no di mu ba ni ma ni nche eti ta ni nyoma aba nyoma o ti ta no na ta ni na oba be chi o ni ma ni nche no no di bai o enti eba ho enti me bo Mr. Meku oba no wan sesa ne niema nyina amfa mafie wo di bia ba ebi susu ka ho be ma no se wanya ne niema bia wo ho wo so oba na sesa ne pictures everything and wo de nkura ne nyina nti wanya ne bibia e wo dem ho wo de ne nyina ba ne krom fine anu de ni ka so de ni nyina ba se odini nyina ba idea na che se owo ba mani ma kwaya ma wa chechire ma ka me question se odini nyina ba idea Mr. Meku na che so oba ni ja wade ansa wo ba madam ba ma na oba no on jai wore ba ma na oba ni nyema nyina de ba ba ma na de ka che ese oba no so ni ba ma no ni kunu ba ma no ka che bishia for say oni de oja oba ni
na de no pekere me pacho oba ne se ba no na plamo no oyo asemasi ba ma na ebru o ti ya wo ye na wo ti sa onye ma ba o ma ni nse asemu nye nkiri nka ma na nye ti ase wo ho se obro no me pacho wo ba ye no obebo charge say bia meku no obro me enti no monfra no na mo ne ntra senka anase oba wo de ne niema nyina ba ye kire se onsan ma wade asebie mu madam won ka se o wori diomo ya ne niema nyina wa sesa ba banu won ka se bo ma no se o wori ni dio eye bo ma no na ika che oba no wo busia fo nche ori se sisi ayo wori are o wori ye banu dio nti ori la ina no mata oba no lo di sisa niema ọba ẹ ọ̀nká ṣe òṣìṣẹ́ ni o máa ń tí ọjà ẹ̀wọ̀ rí ẹ. ọ̀nká ṣe òṣìṣẹ́ ni o máa ń tí ọjà ẹ̀wọ̀ rí ẹ. náà wọ́n búrú gbogbo ni. mi bò bẹ́ẹ̀ma no ba hɔ after ọbaa no wɔde hyɛ ne paki ne nneɛma nyinaa wɔde baayɛ no wɔde ne nneɛma nyinaa baayɛ no ɛna bɛɛma no follow up ɛde baayɛ. So I say, but me what I know they say our Arabian issues so if the mobano ever problem with the husband maybe or baba bomber mania anyone quite say or sister the belongings everything I want you couldn't feel including the children now what they want moba me a honor say now obano we decide say she won't marry again. And nothing now. How do you know? Are you going to imagine that? Complainer. Now, all Baba, are you going to listen to me? You can't judge like that. You can't just judge like that. You see, all these people say, Obama, I think I'm going to do not pay for a guy warrior. You don't know what Obama is doing to me. No, Mr. Meku, I'm not judging. This is my question. It's my question, okay. No, are you people there? No, why you people there? A brother, girl, no. The man also confirmed the statement made by the woman. The man also confirmed that Mr. Meku, yes, the man confirmed in presence of the family that you worry, and sometimes we have issues with madam. Are you supporting the man? I'm not supporting the man. Mr. Meku, I'm not supporting. No. I'm supporting the man because the man is your side. Question I'm asking. Say the fact. Say the truth. I will not allow you to side with the man. You are woman. You married the man, and the man was treating you. I'm a woman. I'm a married woman. Ain't I make us say the fact that I'm a woman. So you just do the thing. Don't side with one side, okay? There be Mr. Meku. So what's your interview? Side with one side, okay? So Obama no abuse bano. Menene nyadwe so abuse ba no en ebra won kasa no mibisa ne say oba ne fiti preko pe empake ne niema nkwa busua no unless say wodi bibia enye edi oba no and the way he was talking no na I can see say obo ba no mehuru obo ba no eno makondem no ewo ho but me de ne say before obano ebeba no me answer we ni wokunu wo issue na bia wo kwabo abusuafo amane a you don't pack all your belongings wo fa wo niema nyina nko so wonya sesa wo niema kwode a meaning say waja ya wade na woko but ma fama tade ba akubi me kwabo be ma ne charge ama ya frɛ be ma na tena se eno da nkyɛn but in this case modi hye ne ba no wode ne niema nyina na ba ye I understand what the angle that you are coming from, but the fact is that it is the man who said in presence of the entire family of the woman that he will not marry the woman again. The woman says they had a conflict, a misunderstanding, but it is only the man who said that he is not going to marry the woman again in presence of us. Our church does not call for the divorce. It is the man. Okay, so therefore, we have to.
Pacho oba ne baye no mu bisa no di enti a waba no se be ma no abro no me pacho mu bisa ne se odi ne dia ba no madam, that your countryman, he doesn't respect. The way he came and the way he was talking in presence of the family signifies that he is not ready to marry the woman. So when we asked him, he said he is no longer going to marry the woman. He said it is on the record. It is on the record that he said he will not marry the woman. The woman doesn't call for any divorce. That is the point I'm making. The woman doesn't call for any divorce. You know, was she ready? Say, if say or accept it, say or the beba, go beba. Oh, the woman is ready to come. That is the one. Obano, apaki near Baba. Since 12 years here on Abrantie Warrior, how many times can you count? Ubet me account say the number of times when you kuno enya problem na wase sane niema anasa wabako ama be ma na be fanaba. It is only once. I know. Okay. There's the problem they came. The woman came and the man came and we solved the problem and the woman go back. Okay, Mr. Meku, Beme wa worry modician legally. Hello, I'm in. Maybe say Bema no legally no, and as a traditionally no, is he married to your daughter? Why you know what? Oh, you know what? Yeah. I bet you are a baby. Yes. And yet to me go our dear simple sir. A time she can't send it to Bema. She was one here. You, Bema no cafe. Oh, what you are banning? You can see a good lawyer, Wadi. If you look at any buy a moment at Bessie, you can say, oh, some funny codina. Now, can be a some lady, what you are banning here. I don't know, can they say, you be a young say, or buy any about the case you Nsem. Now, didn't really about way as I call. If you can be a some new. Ejele ebuso na odi kai omo ko jile ba enu o sa ayin ti se onu bi e wo ka de o kan nwa na o kan o wori oba ni din ka na o kan ni e ti ase o ti say any point bi na o ka je oba nu ti odi akora na che nu akoro mu odi ache ye bisanu o wo che o bisanu wo ka wo ti ka sam satan na le ye ni se ti ni ti ba ku kurampo asem na okay na me tam twi na o nti meti kaka o ka se oba nu na akora mu odi ache oba nu o na me di asem nti bema asem na o ka o ha onu nti na o be ko nu on je akora mu thanks you stop so mu kan di onu nti na o free akora nu ko kuma se nu because odi akora mu che nti o ko nu o ma mu thanks you stop so o fa bo koko ma akora nu nu o ko school be bia ezi mo nyiska mu tintin message ye no me be o so na o kasa se sika na mo chichi no ni o se mo fa shi akora mu o so kasa o se ejiji sika ka fa me chichi ta sika no ka o me jira o kasa se ejiji sika o fu no ko no ma akora mu chop money. Okay, o ya che ne ye fa eji o fa akora mu ache sa kasa na o be ka ye no o nse nyansa o eti obedient nti na mo da o se o ya akora mu ache sa na ikasa nyosa na kasa lem se menya nti sa na kasa ne be ya kan ya santimamu wo obusia fo mu nche ara mu ni se ya akora mu ache o se ya akora mu ade ko ti afo na o ba be tie na o ka se ya akora mu ache enti Mr. Meku not just say even Abusiani didn't mean to so mo be take his amount but because of them you got chances and then disobedient and am share that this says can it to the so ontua no bali yen ba fast can on brainer only abaya ni brain ni second or say or giant only the mama na e wo Ghana o ja o bi pa ti so ja ni kwan
normally sika na can do the only only say Yobani. Mr. Maku na Obani say japade be no ne be ma na ye. Omo ya adwuma wa oni say ama na nja oba ta na ye. What's the adwuma ye pese ye hunu because be ma ne nkan. Enti say only from Obani investment. Ni how do you call it? This Moko, I don't know the name. Yeah, dia Moko me pacho and omo akasa sase ana omo ye adwuma ma obi. Oye omo na mo ye. Okay. O si that. Baba no ka say bisalita ta che ni India na. Omo ko ha eni. Eni na obe bisam. Bisa baba no mo nchi o ka sa. Na bisa obi DNT ya frame on say be ma meba. Ya frame on say sometimes even who the wasem krako police station na who nko ka boni a wo wadie. You be ka bibi e be favor until you get the other part na so npa cross so be Canada. And so now my yeshe the esi nyina echi no if the man decides okay I'm going for my wife mo de na de be ma na ba na. Oh, it ready. But answer let me visa some to odi kan kai enti odi kan ba abeka nyansa samanche answer. Yes because obi ekotia no over baby jina e say o odi oba ni jum answer na echire o mo sa ba se ma do fa o yi ni there enti oni nyansa sam bi emeka tire. But before I'm say a brain tea your best sign after will be your bekasa but then baba ye complain bla na obey and then it's and say wo no monsa obey ye complain be sa ma abusuafo no odi me say be ye mo ba no ho complain say ono monsa dodo waka wontie ba mi ni sisa samuda emeto amonim se mo ba ne ye kwarensani na bi ni sisa samuda hwan mo na kwatra sa mpanyefo no okay we the first time we I will get back to you again because of your brain no messenger ba ho biem na de was ye ka no ya to aso aka ne ahwe how ye betimi asolve na amicably na wo ti asem ni nyina na me ka no and I make it so Mr. Meku and a dim komono, ye branding tino, a new bayer de kakra, Eddie, my say between natural. So, Ama, family Mokaka. Ya ba ko adwama so na mommy wada ma me fa birthday wish we ma me fa ntwam sesia na yawo e de ne ba to Facebook no so e de amame happy birthday enkoma nana akua Daniels wo ya adwuma e wo snit kane no na owo konongo na nso mprempren de tema e na owo erade aye wadom e de afi ba ko aka wofie hom eno nti we efri nana kwaku tuda dade ako awo asante achem agogo akwamu hini nana kwam ese ye ma happy birthday nana se nyame ensha wonte nim kyerɛw na wanya okese kokwa mo pa ye bia ne twedi ampo enyi ano enedue emfa emam afa ya de hye ya mo UK Europe USA Canada ene wane won krofa ma so bomoden asa wo sende odofo ne sika wo man Ghana mu ane de he emo ani mom yam tap send eno ane se ne sesi apepa tata na chese sika no odofo no wo Ghana ha ne nsaka na bibia koyi asem de wo mo kra ne sesa wo sende na promo code no bo Akoma FM ene no ana chese bonus no wonum edi amount wo US ene $10 ene mo am wo Europe no ene €5 no wonum betimi di amount pa no nti na de tap send eno ane de send adofo sika e wo man Ghana mom na 3p garlic mixture enso eye duro nwanwaso ye wo adwama so eno nti abomodin na wonsa enkan de wei eye garlic duro kroje na wonum atwe e de aguto mu akama enso bi amfra ankaja eno nti ahode wo mpa ye abomodin pa bi ne fatu yade nyina asem de wa kese e mana buro so eye 3p garlic mixture na abomodin so se wo di wani be chem wo ba bi eto nro anaso se heba shop bi ada na wa bi se bi eno wonum yi bi e de amount 0248928824
0248928824 Moje Training Limited yeguswa come say herbal doctors no ene mo amu bie herbal clinics no wo mo the training no ba so rade aduma wo kyena nko a ena kyerese training no ene ikura no mo hyase wo kyena ne ukwada na ekona wieye ene nti wono mo se mfidi anwanwaso ene yedidi dwuma e wo hospitals ne herbal clinics ahodo no bra na abaji nimdie ni bi eka wo de ho wo so afa na adwuma no wura mu abra na abaji nimdie kwani abefa so na efidie bi etise Oberon Quantum 3D ene 9D diagnostic machines no bra na baji enimdie kwani a wo befa so na wo de dwuma training ni hyase ene dua yi wo kyena ne ukwada na kyerese ekona wieye da biara da wono hyase anopa no kono kopem awia no mienu registration 550 Ghana cedis house ntreso Tians Ever Youth Center baby ARS asafono ewono a 0244 830 221 Ribi biscuit ewa dwama so wo ba ribi musuma ribi nkwada ba ri mpani ba ri ya de bi ba suma hoho ewa yeye no ase adwabo no ase party no ase enkwada ni ko school snack na no a ene ya de ka ho na wonum de akọ ede papa ese kire ne no so nyama wo de no so ya kama pa we ye meal on its own a chese we ni de wunya drink bi ade ka ho a eno nko ya aduane mu a wutimi ribie na bo drink gu so na me fine eno ntia to fo bo mo be frɛ 0266 830003 0266 830003 Home Sweet Cereal Lagoon Mix Ayaton Brown wamo edi wheat emo edi soya beans afry ne kama eno nti no ana no pa no ko enwuma so a bomodia so ntem kakra na de sija so enchare ben sisi na ben kama no aka kama hwehwem etunso pa enkwada me nyina bosomi sia kuro bia obi atumi di bi mpanifo nyina di yedi kamfo enam se ede yie bomodi so de wani be kyerem e opoku trading na dum pampa so adum pz KO abu akwa fe so tana so eni atonsu na wonsa account there 0546921728 0546921728 Grow fine mojadro ebemo nyini fine ni padua no benyini kama na ya de ahodo nyina so asia no kwan infections nyina asia no kwan emoda se ne wade ho pa de a edro no ye friend grow fine herbal tonic ekoko na wonom de aye no ntoda se ne nunum bia eboa pa ma moja no edi afurusane yie ewo ni paduam wo ba akwa fichira na fie gya adumo bomoden na wonsa enka grow fine mojadro ni binam se ebeboa pa ama sa ha woni nyina da aswa no edi ama 0244596532 0244596532 Currency Ventures enupapanie Zahara Mixture Zahara G capsules Zahara Man capsules media ne friend hindi heba mixture mianga sab GD sampa edro ne malaria dropa etu malaria say one time kra edema wo na say why no phone ewia bokra na wate egusu a malaria no nya test ne ka to so wanya bi nkwade a wadro no eye hindi heba mixture typhoid and of diabetes edro yi na ye de be kon ne de to ase 0248569335 0248569335 Daiwood Herbal Hospital Edinu Papa Abedwamaso ni nuro no yesesa hwi eduro no eye kama papa Daiwood 360 ebo to sisi yade ne sasabro ase ointment eno so sadra waposo ni ya obiada ebeboa na to ase ede ama ya akabomwe na emo adwuma se nkonya afei Daiwood Herbal Mixture malaria ani de ontimi ni die wo so ate waduro nie tachama no so beda ho bedidi afidi no abore de ma woba pin for de ma koda no fo ene de afei no ma wanya mficha no edu emiensa 13 years bomodin so betwe ho ade afri ho 0201681717 0201681717 Richmond Herbal Center ekwafonku ene ne samna ya bomodin na unsa enka de enku na eboa etu ya wasisi ya de obi bia wadwuma edi so ya carpentani anase kuani nshankani obi bia da adwuma din ti abrebia na honam tutuwo no ekwafonku esanso boa pa ma redia no eni da ho kama nipa kokko ni tuntum obi abetumi ayusu afesam na ne ya afa ya redia na ni adwuma na entu ekro no ene pimples nyina da entu ase enfama akwada akakare ewure ewo ni tire ho ekwafo samna wo ba fibroid na sa wo afichi krom hawo ya frɛ no ekwafo samna ya mansa enka de 0546840846 0546840846 ahunka heat patch enso eye plaster yedi to eya wase wa mo e the herbs hahama na face cinnamon kakaduro any oils na mo dia frafra plaster no na won ma ye ne kama eno nti ba bia ya wo se ye nkoto dwom waposo ene sasabro wo ye ba kwa fichira wote ye wo
plaster why fata ne baby aya no wo no shawata de egu so ne fa ko onwuma so heat ne bebo na to ya no nyina se e de ama 0599 991 149 0599 991 149 Bell Pack just perfect. What would the tissues come at toilet rolls and the kitchen towels about a drama show. Toilet roll, no, they are soft but not weak, strong but not hard, just perfect. Bibia come on. Enya bare na no so enya motonya de what the foul to us be na tetia ka ba bi there bi we de bibia ejina mu come on. Sanso ana kitchen towel no etie yetume de pepa e ma kire se wo de pepa wie kura sa de nsuom no asa samfru no wachimu na wasa de pepa bie eno to nya ba kusi jade ho a eche pa ansa no wato foforo na sanso so ana packet tissues enso wo hono ma ye de to ye bag mo koye nyuma so efifre ni nyunu wa kama no we na de asiesie wani ma entity enka wani 0551 144400 0551 144400 Health Alert Clinic. Let's go herbal. Wamo at the herbal ni organic product akabom etu yade ase enunti yade bia aye chronic was na ne din na wokwa anu asaba biem no ye fanko Health Alert Clinic nam say what the last stop yade bia last stop ene ho ulcer afrase nko a ena womo ji abasobode enunti yam kronom ye fanko na worum to ase emfamaye madina ka so apokua se ashama ene takra de ho na nkura batai ye behu wonum ekira kwan 0242 518865 0242 518865 Niwat Scientific Clinic and Diagnostic Services Dr. Nimonie wono na siesie ma na wo monie ni da so ema enne wono ma wo afom ho afom ma mema na sabre na ko mo yaye krawa enu ntima nante wo so Dr. Hwe wono mo siesie wono mema amon mema yo edimonti abone mra na se women penis repairer Dr. Nimo ebu adwuma woni scientist akukudam eye research abre bia e de fire de ede na yaresa ho enu nti bomoden na so fa yade no kwai nam se hode nu papa ho na abenya bie lab and scan efidie nwanwaso wo makabom edi to yade ase enkran wonum e wo circle photorama wonum ban go filling station woni NS chemist edi enhwe kumase atonso monako junction woni adansi rural bank ena edi enhwe 0279087687 0279067687 okay amamedase na akwaba yo yehwe yera Anthony Mensa nasma wode ba ye ne die Felicia papa ken die papa yi ken mako baby wo ho a etwaye baby wo so a entwaye oba sesa ne nyoma nyina aba nyukunu eho esese wo busa no se die nti na waba wo so mbisa no se wode ne nsa to be ma ne so be ma na yi ne nsa se ne ring away wo se de na se ring se be busa wo se be ma ne de ring shew enti esese wo busa wo se ring na eye de ewei ebia wo kra no mistake oba no yense ayirompo wo mukrom ho a esese wo ba ya wo kan wasam first mira ring na de she me ko me ma me ho akoyera wo anka ho asem enti wo de wonsa beto ne so a na de ehia no susu no obebusa wo no enti no so wo hia no esese wo busa wo ansa na se nabi bebamu a mwatumi ayede ahia ewo mu enti no anu se wo saa de be ma bie nu a wo betwe saa ena ne papa so oba aye no eni kwan se mode saa nyoma no hyehye no oba na pake ne nyoma nyina ba ada na wo pake wo nyoma nyina efuri wukunu hoba ada ware no wajan eno kire sa ware no waye dey wajan oh enti ho no papa no so se mo ye ne ntam se sa wo nyoma kwa wukunu ho enye se ba ma ne dika aye dey eba abra wo ba na se sa nyoma nyina aye dey aba enti bema no so beduru ho ne ho sam hom na bema no so ye mistake ho e ho no yenkoka se mi bejai oba no efi ho na o tamum okọ no kaka se na basa ni da binya bema no papa bema na nka se bema no koka se okọ no ka omoka se omo ka no de na yira ba se oba ni subanye to me wale no to o jai good eti wo ko jai no ho sa no na na de fa no sina yem na wo ko jai no ho sa no papa bia ni wa obetumi akasa asem na cha na to ansesa se mi be jai wo ba no ero de be twa ka ama wo ko dia obetumi akasa obe jai wo ba ma otifie no wo boa no sesa no nyoma se me yere nye me de ne kwa koja no was that the case no sesa no nyoma ko and then the first time then the second time and this was what okwa ye no what was the motive
on power ni ti wo ko enti maba bia metuma ka so se mi be ja o kire se aha na woto wo je de wo se se ni mo firi ni fie akọ papa mo o je de wo ankra me ade ko bi akọ se o de ne sa to no so ya to atwo na wo ne be ma ware wo nse kawa na obusa sa kawa we anu ya so ko ye ma me mo enti action na oba no ye no anu na mo be ma ka sa na me so mi be ja o enti so ka sa onya bone o ka sa wonya fum so bia se mo le kete se u ja ne dia ya twa 500 million na mo ba se wo pe na e yo no se so ba ho ansa no ba be ka se bra ye nko fie e wa bra ma ware enti e wrong mo ye ka so ko ka se o ja ni nti anya no oban attitude no come first ko na ma me ho a ne ma me ho je no tena ho no se be ma no so ba no ka se mi ja na o de pem kire se be bia oban wo no so opani kunu a anya be ma na so be fie e be fund ne ba back obese ba ne kunu ho two onya ne boni bia se e so ko tena ma me ho enti awari wo ye so ebro ne de mate ba so oban no so no mo nsa na wa ko ana musa on kan che mo da obusa ne baba o so on nte da enti me pese me kana ye clear sa ekana o mo pese o mo je no in the name of say because so baba can say o jari nti no o mo sa aka no sa ekana nya de so obetua se oba no fi so pena on samre fie back na ba mo no se sa mfa no man ko se ma jao na eno o mo charge sa aka no but sa kan we die enya de so metima de sa aka no ja se nya adwuma okay aye better so ne ba de ne kakra to de ne ko awari akakra ma se sa me niam ko kakra sa me niam ko nya awari wa kwa na wo kwa sa ne abufu aba na wo kwa ye paki ye ne manyina fa bi everything no wa fa bi ya wa nya hwe wo the mutu mo kwa no se ne manya ko wo ja awari me na kwa sa be ma no ko kasa akire busu no kasa wo nya se ni na de ko me bete de obi kuro mu de ye nkodi sa agoro ne wo ko ko jaina sare de ko sumnai no wo ja wale da ko sumnai ne ko ja wo no ko ja wale ko jaina wo ho no sa de ko sumnai no ba na sisa de ma nyina ko ma na o so wara niam ma kire se wo ja wale da bi wasisa kwa wasisa kwa na me mo wo ko hesa oba na durabusua na bi wo ko hesa oba na durabusua fi ana ko wo ye paki niam ma nyina ko ana wo sita wale ese anu no ye ko bia ya no ko ka se wo jaina wo ja wale o na wo yire asesa ne niam ko efia wo no wo ko ka se wo jaina na se wo nya so ba wale da bi wo na wo ko za wo na wasisa ne mana wo bakaso da ise nya wo so bi ni ni wo paki no chance ni na wa che paki ta ni na oh wo bua no ho wo ja wale ye se ko si wa se ya da bi se ya sem na afi wo afidie se mama bia na no kase waja ware na ye afidie na sade na no na tia wa patu no ma nyina ko ma no ho wo se me be bia na no kase me be na no kase waja ware nti na mbaba me ka for what no no se no ma nyina na de mpato no nya ware evangelist mama oba na no waja ware ko da Israel sa sorry we mu be ba ya mo sha center ye beka oba we na no waja ware dada ni tirim ni kwankokora ringe no kura afa so firi ni nsa no wajai na ade dada fi se be ma no hye no so dodo de wo pe be ma ne ma ne nye ope bro eno no very good we budi di na be ma no so mpere enti ono ana jim no wajai dada maka ne happen se ni pa bienu enam ba ko ti sai ni pa bienu enam ba ko be sai unhunu da wo mie no omuti wo no oba no wasan na chi dada bara bo akama ne na ma wasan na chi pe unhu ba nipa san na chi unhu girl no wasan dada ba no ope bibia agira so enti araju no weni ba na dada se yo se de ya de abori tiga ne sa won na ekro wo kwa no so mu awofo no a munnim muse mu yampanyifo munnim se akora are no ba fie sai ko na fra wu kunu mame magina tena ho watwen ya wo ma eno no e ba be hwe afa panyina ka no wo be hwe wo ba wote ho akwan so okay me ba ho fine de du mi ntimi bio agufuo no man de kasa o jumi enya wona wo ba te wo be twaka ba ni se wo dua wo dua ka praba ni dua kira o ba ye no se papa ajupa e wo mo bu so ko tiba e wo se ka wo pom no ma ne ba sa baba yeah wo papa wo je asem ya gira mi wo baba wa paki ni nyama nyina fra ware asa ba fie ada da woni a kire ma
asew ayera me baraba e de na asie wo ma ana papa na edi ekira ba nti aja we a ujo ka 250 million yentua na yentua ekira yentua ka preba oba no ye nya no opa wo mra beta ware ase wo pa wo tena ne ba no aya kuma 87.9 FM Josie Fashion area wono na ashamatade kama me de eti hey Josie Fashion wo kuma se bom so ne meet me the sport and the hwe ne mo mafade eye wo fe na na akuade ye hye ni eye wo fa me pa cho twa na fa WhatsApp Josie me pe bi obepem bi kama na fe wo de abra unu obi a tade wo ba bi anso na ye wo fa wedding engagement o wo twa na de majo emfa na brochire member bi a wo bia no Josephine bepam e de ama kama fe Josephine e was 0243 433 465 0243 433 and she's so and ama me reggae ashe kame she's e wo Kumasi bomb Kumasi Sports Stadium when the Unity Oil no in addition reggae bia wo pe bia no fe she's e was 0249 155776 0249 155776 Obapama Mobile Outfitters Ghana SF our laptops no any or tablets cameras no any iWatches or phones ni na ya fabra won makachi wonam se na hwe fom na pai gegrawo no ani so teto eno nti wo de beba na mo de fusion fiber no clear coat original any mat ni fusion ni bi ni de afam ni mu ni akire kama ehwe wa wo yam show no anso mo ade so na wo de s na phone na papa ya wo de fabra na won hwensiesie ni kama emfama afei so kura no e ba the cases a efe ye de share phones any ye laptops ana tablet ho kura so a wo de wani kyeremu a wo benya bi e wonum enche Kumasi wonum e wo Kumasi City Mall ba bi a Shoprite nchen no e wo ho a e na wonum so edi dwuma enkran so e Accra Mall e na fe West Hills Mall ba modern so be frɛ wonum e wo 0541 144259 0541 144259 wo frɛ pɛ wonum je so afi na ye ABC emre na spiritual problem we ase bibi nsi kwa won kwa ye bo dwetre na hye adwuma bia do sabe so bia na jegu a bo modern afo ni chem e wona na nche akwantuo ni atra watra e ma chese wo fa kura ya pa ba na ye ABC fabreng na akwantu sem won hwe to bibia fanfan enfama 0557667510 0557667510 if labor pad obata wo ba ye guy papa awo no akiri no ya na de asiesie ho midwife for say e kama enam se niam a wo de ye ni nti eye moton kama ba de asiesie no ho a wa ye rese enkofa infections bia enfam rom 0550000990 0550000990 Alaska Star Enterprise Emma wallpapers are F Germany, Canada, Spain, USA, France, Italy, Denmark and on makradia free abam enunti baby a wasi dayensie na pe wallpapers e de siesie mu no ya na adwani achem e Alaska enchen bed sheet afi blank curtains bars ahodo aye original TV strips lights epoxy chemicals and nyama bebre won tonton bia etofo so be frɛ no magemo de 0268419596 0268419596 quick credit investment no wahala and once obekọ na besia eho dwo won mama obie na de bi adwuma wo de bi tretre adwuma mu na emergency bia nso wo de bi assorte ho na sana so say won mo de no he enema no ye flexible pa we collateral say bia no ntwesusu no service wonko bi account bia eno eno Ghana card na ya sana so won mo bosia e wo internet eso 0596920833 0596920833 ahunka hit patch eno ane de 2 years say sisi ya de wachiri bremo pa wo chepe wo sisi afichi kuro mu ya bomodin a e plaster wo wa ya na de atare hit no ba ye widie mu adwuma na to ya wo nyina se e de ama wo Kumasi a fuani chim ewo Akoma FM 0599991149 0599991149 yami ensha papa amasapon etene kan yentwa ye homra na fe yenkwa homa no so 03224 na 8035 na 8036 224 na 8037 pakenu nyema nyina no okọ ena me pu bi ana okoja me ana ye hoso ko kae nti won me ja no ho bae sanka mi wali biem me na entu aso biem ana jambeta na ne ma me ne abusiafo ho fa me phone so pa me chew santima tena won mu afe ene fa ansa na wo ye den wo san ba wo ba ye nso so a wasa ba ye sa biem obey die biem wasa ba no mo san biem ama me sa kae ama de bu fu sa paken no esa akọ biem ena no de man bi akira nko ano abusiafo sa frɛ me kan wasam a no sa bae
ana ja mene no de to ni nya na nsa no na de adena na ode ye den ode wo second ball no the second ball no na ensa no na sa no mo ama ntokwasa bai ama me sa ball no bi ana sa pakere no okoe ntoko me sa penipa mienu ama ye sa toa so ko no kuro mu ho ana ko ka ho asem ana mo se me mra me no ho ade ana me si yo o mu de oba o mu nye list na man ana mu ye list na man o de bai nti o de list na bai no ana me kototo ni man nyina na me pe nkrofo eni mabusiafo ana han ka ana ku no kuro mu ne koye no ho ade ana ye san bai enti menene to on mu na last year fasa bi 2020 no na yokofobia ana mena no frukofobia na eba oni odahu nti eba ya na mema mi sister chere no bo fruit ni sweet bad ye na oguso awoya otonton na meso mi ko mafu mu juma kakra ani nya de wo hon ma enti so still na nsano na metete se amafo ka tese na mse enti nsano enam se nsano mu enti no ono odakora na on pese obetwa na ni adan ahwewo se ba be obeti nsa pampa wo na nu nti abrebia no oda on pese odun ho be ka no nti abrebia no wote no nti mi so abrebia mi pensa pampa nti no ya mi o ya na mesu ma ye de ma twemu se be ya mi pensa mete pampa me ko fa bufo bi abra me nti December yi mu ena me ya lei me simi kwa kodua me da me simi kwa kodua me nya do kakra bi me ne me ba kwa kodua nya do ano nti e kwa koya dwuma kakra me ba emfa ho anya bia no bemen e wo so otwia 2000 25,000 no because ono anu na akoyi ne ka anasa kwanya oba no efa so ekoye no oba ni guawade na nsa woko we ni ba bia free But I saw this evening. yes we didn't know. But I saw the first Coco. Yeah, my uncle. But I saw my no be about it. I had almost 81 feet. But I saw the one and I'm on the man. Hello, ma. Yes, me pacho kasayeti. I'm not sure I can imagine. I saw me some more than I'm on the man. I said, I'm not before me and the Medase ebebo anaka bia ma no odi ni ba bia free but the same one to see the kum it's a plan family that the first discussion am could be no after school be ku something to be kidi me pacha ya I think yeah we white for no sorry na Ghana is getting too much so now first we could be as I know you be ni mama so you be mama so e be no for me ko ni ko ni le ci ase me ka che de bia say akobia se waza kokobi obi no uri no okuwa e ka se ka kore no e bi sa atma fie mama me e ampa se e bi so no mu bi e na e bi get ma boy no me ti se ti ya ko abokwa no ani get ko oni be ko ani get ni kan je face mu ntem ni wa so ka no no e bi se ko akọ ko si okpo ma so ni nsa wo ba no e ti se anti atan se ni ni ma so mo te ni ma so na se bi ko de ni pa what can I tell you? What do you see? According to the Muslim, I'm really also good in the okay. So, talk about the so could be against what? I think it's a more about fast for an action. Medase Papa Mohammed. We didn't be a faith. Marcos, good afternoon. Afternoon. But Joel, I am good and Marco Cobain. Okay, Joel, yeah. Maa Akos kakra me kan se papa ne bai o se branch so na evangelist kana I get no wa jai branch no bada don so mo kan bom krampo na get no won don nti better no se abo no won kawa won finish nchiro nti enhwe ma ne be kawa ansa because the one that won to afin se be kawo nti wa jana mere bia ni o ye ntie sikabia se suma won sum no because ba no won pe no ko nyame ka mo bibi o no wan te ka action na yete o te ka action yete o nyame ka mo ne djuma pa mo bo wai nyame enshaw Joel udin ba bia free ma ko mpa twa ye frame na na bia de ka se fia bo bi ja ho me na yanko ma ko udie ye mo mo djuma na ma ko mi ni aba ma ni mo di se be starting na wa ye mistake ko so ba na me toa afa ni ma ba ko ni from how to go into the place as we see the choir I am going to say, "Boya, or Bessasa."
Maa Akos Maa no be ma Maa wo no be ma Maa na doma na oba bu be ma na be ma so ado oba oba no be ma ntia yesu sufa ye doni mama bibi bibi na ye lie on his yard the oba oyo oba ya yo wadi na kan tell me say we said the no go ni ma sisi ni be ma no to ni bo ase na ni ya ba no ni ni ma no won pro oba afoforo no ne nta oba no ni suban Let us say, we didn't baby a free. Oba ko ma ho except for broccoli highway. Oh, Pakota na ya onu training sa dina ano banana Amsterdam chow pa why me so opakota fi dimaki na Oba ko ye besre so se asemo eba ye me ma to bi ni na buti ni friend awale mo wale ni hobi so ejade na wo ya ba egbe musadia e musadia wo se won trader so wa so de ko so ya wo na mi titi na mi titi wo no musadia de be ka to de wo di man kan wo he o ti ye besre so ebuchan ka bo fulano ma be man we da se na mi titi fi a wo ke ni ma yete fi a so wo ke ni na yete kama ade Oba ko go for material I mean ensure champion bro fen we didn't baby a free. Maa Akos pato Mohammed no kata free ya buna ya ma fe Okay. Mpacho Maa Akos ndivyo mbisa papa na no ni yar na sikira mo te se Wa ya papa na no ni no bo yar mo ba o so mo wa o nyame adoma mo ho ye nyame adoma e kira e be ma mo update oba no ye wie no operation no ama ya discharge no crown hospital be ma no so recover e kira ye no update e be ma mo nyame sira pa mo wa bo sa mai nyame sira ana be ma no so oba na ja be ma nye be ma na ja oba no oba ozi wa se wa sa ni ma nyina kodie wa ja awade ni ba te be ma ni chest ka bi ade ma oba no mo nyame ya dina mo da se nyame ensure we didn't baby a free. But your friend is Charlotte, let's see at the same of Okay, yanko. But I was following my mistake, even so, Oba, every hour, I say, Abba. And you guys are working in the class, I was saying, Tiana, now you start you see our Abba. Now you look class again, now it is a what and your Obama area, so it's a account for the Tiana. Then the ocean is here. The money you do the deal was a cocktail, mamma, a cocktail, mamma, Maa Akos back and the and I'm no one come down. Ya na wa friend me line no na ye din komo o din baby a free. My mom is the best mom in the room. No, man, to kada kwana me yan kwa. Mommy, man, to kana mi view kura. Kami sramo. Mommy, I didn't think I'm my dear, a mega ya. Yes, so musum ye. Mo nkwa na nke boka nka mu jaya ni a ke sa mo di ejapade ama ya ni o o ke na mfrent mo for advantage a ata mi timi ya ma ma de ma ni ya ni ke ben na ni se ya ko mo fito go won mo so mbaji na ayo ko mbaji o sumu no ma se ka won tem de bili ya de be ma ye nyina na o be ma nso to be no nsa na so se papa ba o so ni mo ho hwe o nti ye sira e ni anu ma Maybe any Jamua, a copa, some baby, Banoa, a bushna for original, between the other, the same, the Shimano by one of structuring hand among how the dream. Suma. Yes, so, yeah, it's a most of us. Most of you know, be a thing happen with your money. I mean, I mean, so on Shram, me for the chat, so didn't baby a free. I don't call him 3. I like me, I just. Okay, be my uncle. Marco, to me, and sending an eye mistake. Bema, our our Bema, any Obano Bishna, didn't some make us. But if you're so banner, as a no more call, Java, son of Manaco, Jason up on the Koyana. The thing was so. Marco, but what is not on the Koy. Papa, such up with you, and maybe you, and no young fan to. Basa wundi awade anu atwa na ade akwa akoma no nti snap no yanka se dia wo faka ho ba de sasa ne ne ma akono waja awade na wenyae enya awade wo sesa no ma ne kwa ne nkyerɛ so waja awade etu be ma ne kwa so ne pepe mu a
te sɛ de sista mi sista koko kan nka wo pa nka wo ko fia nka wo ko busa sɛ me yira sisa no noma sɛ mba be duru fie ana na wo de wo ko yi a wo dina wo na mi yenu so e se de sɛ mi yenu ohene esante mu sɛ me baba bi gya wade